101.1 FM. Jumadi a yɛde ɛbrɛ wi no yɛtena se akɔpem sɛ nɔnkono ɛbɛpae mu anɔpɛ ɛnɛ yɛ Friday enti yɛde Friday special ɛbɛbrɛw ɛwɔ ha ɛnom yɛbɛba abɛkyerɛ yɛadwen wɔn nsɛm baako mmienu a ɛtrende ɛho ɛnɛ Ghana deɛ asɛm a ɛtrende kɛse paa ɛyɛ televangelist Nana Agrada, otherwise known as Mama Pat. 2022 you say wa run charlatanic advertisement on a TV so na afi na sorry mu enso no wa jenkrofo bi sika se obebo sika no ho ama na ye double de ama wonum enti no ni nyina yemfa nko yemfa mra efiri 2022 asam no call ya twe a enura na yebua 15 years oko akodi ewo afiase with hard labor eno ena yede amano eno age Ghana for kasa Ghana for eka ho nsem bebre eno enso ya asama e trende anopenti no nsama ete sei bi ena anope yaboa ni nyina no a yede ebrew ewo ha enom yede aseda bema 21st clinic wo mo na eso asene sa anopa bia yemfa ade achia bia emrew 21st esa yade bia nanso yade pa ye brand sciatica endemesro ya na wakwo mo nchen yebehwe na yasaw yade 15 branches ene holiday nyina no wo mo ye adwuma endibomoden holiday yi a wenye opportunity wan kwa adwuma no fatumrika na 21st clinic na kohwe usisi no kohwe ukotodwe no kohwe wo sciatica no ene yade aka nyina na wonu betime aboa freye call center number 0540 311311 0540 311311 na fe wa join wonom Dr. Augustine ene Sister Angela mo ombeboa na ya hwew ya saw yade ama bibia aye kama ewo ho enom maka no sa awie no enche yefa yafutu sem eno achi dwumadie no beto ato aso akopem se nonsia ebebo nonsia bona yefa kase ebo no eba yebewura ofa etoso mienu eno ye Ghana today said ya Ghana tie ene no wobefre na wachire wadwen say na takwate ene edema wo eno adwumadie a ekoso eye Budo City kwan ye twa ahoma mu ede ahye contractansa ni nyina emu nkomodie anope ye de bi brew ewo ha enom midin ede OWOAHENE ACHEAMPONG show no very much interactive social media no eso YouTube SOMPA 101.1 FM Facebook SOMPA 101.1 FM na wa share ho like your page no wadaroma yesrew na beka abusua no afi se SOMPA de abusua ade achie bia yamamu nyina akwa aba na makanisa wie no menka wo se DJ King ena oye MCR adwuma no nyina ede amame anopei ono na ode me ko Facebook ono na ode me ko YouTube enti so hia ye ho a na ode aseda no bi ama DJ King enso ade achie bia yamamu nyina akwa aba ena ye fiada sononko a nyame ehira so ede amayen ene eye fiada na esanye holiday no nienti ene ye holiday ene se abanya sachira holiday emra no mu aban se holiday bia ebesi adwuma yeda edwoada ebenada ukuada yawada aban se obeyi afiri ho ede akọ efiada se ebeye a yedi holiday no fiada wi a ade etwe a memeda no kwasiada no yanya kwan age ya home eno nti na ama na anu dwoada holiday no yayi ede aba enefiada enti se ene otia na kire se Republic holiday no ene ena yedi no ewo ha ede amawo yemfa yafutu sam tietia na yenya kwan enko yanim anopai yafutu sama yede eba word of motivation for your learning sebe ye beboama abraboi ubehunu kwan a ubetutu wanamo ni nyina mo ene na ye last day mede ye series of motivational yatu din say if you want a better life ene ye part 5 of that motivation no. If you want a better life, control your money. Eno na yedru so. Se wo pe asetena pa. Control your money. Sika ewo nsemu no.
boho ban tenetene no na toto eho akwan eyie enwesti sika enye niema nipa behunu aka say oh me ya ade we ama nkrofo ahunu say me ye sikani me ya ade we ama nkrofo ahunu say me wo sika emfa wo sika emmo sabra no se wo pe asetena pa emfa wo sika emmo sabra no emfa wo sika nye obeni beka say you don't need to show off and say wo ye niema ma nkrofo hunu ansa na yahunu say wo ye sikani da bi sika bia ana ahonya bia eye papa no eno akasa ma ne ho enya wo na obekire kwan a wo be ma sika na akasa ede ama wo enti anopei dia ye kan say if you want a better life learn to save suasa dia ye kora sika ye de sika sie learn to invest suasa dia ye de sika ehye dwetire na boaw amadahia damu no eno anyini aba abehwew sika wo de ebe show off no fa invest fa build your future if you say so we are branch ya ana say season bi duru e wo life mu na say sika e sha ase e ba wo nsam a aha na ese wo sha ase dwene savings ho investment ho na savings a wo ye investment a wo ye nyina ne botaye ye baako saving for your future eno ne ade a ebetumi aboa wo sidi baako bi a wo be sei no eye wo daache na wo sei no enti ene yi a wo ye adwuma ene yi a wo ahoden sika ba wo nsam rawra no ena ese wo di bi sie ema wo daache na daache no wanya asetena pa ya na mpembebre no ya dwen ye yense o ene makọ manyanti midi ochena mekọ a menya biu what of say ade ebechen wantumi anko biem what of say ade ebechen wo bekọ na tebia na sesa nia wo ya wonya sika no ebia na sa ade no ni ho biem eno nti ena no pay ye dwumadi a ye de mawo a eye afutusem na ebeboa mo watentene wabrabo ya to din say if you want a better life control your money emasika control emasika ne niwo so wanka se disika no so na kire dia wo disika no beye enema bebre wo ho a ye spend disika wo ho but enye necessary ehia saade no wanya emfa hwe ma enti no control your money sasema me kan etato celebrities pa wo ye man Ghana mu abra omo prime emu no abra omo gina so ebra sika ba wo omo nsam no bebre spend sika no recklessly oye niema binuma sa niema no emfamfa so mre no enti by the time obe retire na fe onika pre eda ho na bra bo aye mobo oyare mpo a gise obi ene boa no enso bia na time o sha ase no sadia na sika ba ne nsam o invest ya anka ne yaro damu no investment no aso aba na ebetimi ahwe no the same thing applies to footballers womu investment bebrebe womu nya nyina no womu ye nkrofo a womu na womu retire ehia womu pa ni nyina ne say in their prime no womu ntumi control womu sika inti anopei mese so opese unya setena pa control your money disika no so emasika niwo so kire de ade sika no beye emasika nkire wo ne afa ne ye akoye te se ya ye mindset adwuma e wota kwa hai ya ye galamse adwuma yi ene ukọ obeba wanya kakra eda boto wanya 2000 wanya 3000 e wo se sabre na dwe ho se obe invest otherwise what also ochina ukọ na se gold ni hobiem what also ochina ukọ na galamse ni hobiem e de ne besie eno na ma ne nipa bebre abrabo akachi nipa bebre abrabo ntumpon enti time bia no otene past glory emu ena abrabo ekotia no otumi kande ne nsase ne bo mepa mrebi atwam yes emrebi atwam now you vibrant e wusika mu but wantumi invest one who how to control your money
enti anope the message is simple. If you want a better life, control your money. One of the segment yede amount from Monday to Friday say if you want a better life, control what drain, control or manners, control relationship with people, control your money. Ni nyina ya de a so utumi hwe na wo ye ni ya eboa ema asetena pa eba wakwan emu. Ene nso ye da ase Awurade nhira so ma na enso aba emfa ema. Ye wie eno saa no ye nhwe ene sede a ewie mu ebesi aye ewo oman Ghana ene takwa ha enom. SOMPA FM. Nokre aha SOMPA 101.1 FM. Ade akye ene ye fiada. Sen ena ewiemu besi aye ewo ha enom. Ene nti no yemohwi na yenko ehwe sedia anopei ewiemu ebeye ede amayen. Se anopei otu wani na ohwe ewiemu a ne aye boboso nyina eye dia. Yensem trofo aboa no ede amaye. Ena anopei ye hwe animu se eyade a suchirema ene nsuo nketenkete bi a emu enwunu no ebeda ne ho adi ewo baabi te se mpoano, baabi te se biaye a kwaye ewo, biaye a mepo ewo no yebehunu saa bosu no ewo ho enom. Anopei no yebekoso a yehunu ebo a emu yeduru beye ohanchemu aduanan ewo takwa ha enom. Eno nti se wonam kwan ho a na waye ahweye efise enam saa ebo no nti no ebema anopei sabre aye kasa nyina no ewiemu beye hwan ni hwan ni ayesa ade ache ade nche ayesa animu abaye animu nyamaye no saa na ewiemu ebeye ede amaye no afei yenhwe sedia anopei ewiemu hye no ebeye se yehwe ewiemu a yehwe animu sa anopei no ewiemu bedwo kakra ewiemu dwo no ebegina degree Celsius na duonu miensa na animu bai ade echen kwa ewiemu no ebepeja afiri aduonu miensa no na ede akọ na duasa eso enti sei ena anopei no ewiemu sachraye no eho ama ne bo etie ewo yentamu ha enom ede emayen kai yensem trofo a odosuko ena aboa nsem ya no ede amayen. Waso egusue baabi a yedri no yebehwe ene ewo abakosem mu ene ewo abakosem mu no ene America man no wonom Independence Day da unya wonum fa hodie efiri enyiresi bronyini ensem na saada no 4th July 1776 ena Continental Congress no womu ekutwehyiaye na opene so se womu nte womu ho emfiri enyiresi bronyini ne naban ho nti saada no obroni beka se formally no womu break away efiri British rule ho na saa gyinaye na osiye no eka ho bi ema aman anase miamia edumiensa na womu nyina hye enyiresi aban ase yebeka ne se 13 English colonies no womu nyina ete womu ho na wombeka bo mu a yebenya United States of America a USA ye nyina yenim no na saada no eduru so a America aban na musini a owo oman Ghana mu no afi bia eduru edase ena otopono efre Ghana man mu mpanimfo asoafo mrahwebedwafo aman hodo so empanimfo na musifo a ewoye man mu no oto nsafre wo mo nyina ene wo mo topono baabi wo ho a wo mo ye kasakere baabi wo ho a wo mo di nkita ho na atumi aboa ama wonom atumi akọ omanim enti ene ewo abakose mu no ene America man no wonom birthday na saa day duru so a ena okai eda wonom ete wo mo ho efiri enyiresi bronyini nhyeso ase na okoka wo ho bo mu a wo mo kokoye
United States of America, USA. And today in history, kakra yewo edema ene anopani. Anopa bia yehwe se ubesua bibi baako, obeti bibi baako eho asem na aboa ama wahunu. Ne ye ya yewo United States of America no ene eho abakosem kakra ena yede ama we. Ade achen na ade bi achen a emu nsem ena yede ema wo. Yaka ne sawie no ye ahoboa na yede kwan so jojo eno nso ede abre road safety Friday edition na nsana yafa kasebo no enti ya na wahye no nso na waba abeka ye ho ama bibia etumi akonkan ye bo moden se ahoma no tomu dia ye bekọ eye takwanso ayem pani kwankyerefo a ohwe kwanso jojo jumadi eso eye road safety manager Abelin ye bekọ ne nchen na ye na akwa akodi nkita ho ansana yaba abefa no nsia kasebo no. Okay, production amama te ase se wo mapusu ahoma na enya de a etom na nso no sebe etrente ya enya chesoa ene ye di jawa na ye di asoa wonti no yenhwe ene nso de wo ho anope ye bekosoa na yama wache na yaka wo se eye kwanso jojo ho enkaya ye bowo no ene nso yabo bia no a ye pese ye de bow ye nyina ye bo ye ho nkaye se afi bia no nipa dodo no a mpempem ena wono hwere won kwa ewo ka nkwanhia mu ewo yakwantempon eso eno nti ena anopei ye bo dawuro na ye de ato ye nyina ye ho anim se hye no nso se baby bia wo bia se wo ye hyenkani wo ye obi a wonam ka kwan eso wote eye bicycle na motorcycle eso no won kwa ho ehia enti eya ye ahweye ewo eye kwan no eso mekanisa ene ye kokobo a ye wode ma wo no eyitiawa nanso eho hia pa hwa na hunu se hyen no a wode epia bonten esika kwan eso no etiapo ne ho ye den na wobetumi de akọ na wode aba na wobetumi hunu se ka no tiapo a ansa na besi kwan so no hwa wo brake no se eye adwuma hwa wo tires no se eye hwe wo kanea no se eye adwuma yie ansana wasi kwan so saa ne ma nyina ho hia ewo hyen bia esi kwan so eho se ubu wani gu saa ne ma we so a ade ebetumi aba ne se ebetumi agye wo nkwa efiri wo nsam ena afoforo nso a enam kwan no ho ana ete wo hyen no mu no ebetumi agye wo nso enkwa enti anopei ye ka wo se ma wani mmere na ansana wode ka bia besi kwan eso no hwa hunu se car no etiapo ye maintenance ye checks ahodo ewo car no ho na etumi aboa ama bibia aye kama enenso ye kwan so jojo kokobo a ye wo edemaw ene anopei eni of course ene ye Friday ebi bekwa adwuma ebi bekwa yie bi bekwa afu ye bedi dwuma bebre party ne wedding ewo ho asore ne ekeka ho enti no de aye kan se ba bia wo ko bia ye den ara wo befo ka o sa wo na wutwi ka no nso a ya hwe yie ewo mu wo foro ka no nso a ade bia ebeye jojo ama kwan no makwa akoduru na masan aba no eno nso ya ade a ewo se wo mane hia enye driver no nko asede se ono na ese ohwe ema ekwan no so edwo wo so te ka no mu bia eya aboa driver no na ekwan no so enjo na ye nyina ye kọ na ye beduru fie a ya bom na ya kase alhamdulillah ene eye Friday emamu nyina akwa ababiem ye ya ahoboa na yafa eye nonsia kasebo ede abro yewie enope ye beba na yaba abefa Ghana Today na Ghana Today mu no ena obenya kwan na wafre 0260 1960 62 0260 1960 63 Ghana Today na wafre wachere wadwen said ya man Ghana mutie ede mawo no na wode aba abeka ho yenko na yemra ye ba ade achen bia beto aso SOMPA FM and TV and market SOMPA dia sasiso and many
Simini aketienti, usumu sumyo, agunebe mawanya ketiapa, ewa sasiso. Iwiasim basumna wasumye dia fanyina musewa sum, bisa usumye maketiapo, eni isumpa dia, emaketiapa, sumpa dia sasiso, emenijie. Sumpa FM, Sumpa TV, maketiapo, Sumpa dia, emenijie. Ichimwa fidie neto Sumpa FM TV, nebema wenijie. Eni aketiapa, nebema wenijie. Sabra boy mo dajini, binacho suno dia winya. Bema wenijie, naketiapa so kamu, emaketiapa. Papa wafidie neto Sumpa FM TV. Why? Yasim Sumpa mani dieni aketiapa na unu warada. Sumpa dia sine. Sumpa 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima Yamabunyina Chi Ebranson say Yedina na KJC Company Limited and Opanunsia Kasiabo Yede Sumwano pay and ne Eya Fufie da Ayina Ye Shefano na Yansuya de Kasiabo Esumo Ewa Sumpa 106.5 FM Accra. Na Efrin Crime Sumpa no Enam Ye headquarters e Wokumase Eya Sumpa 93.1 FM and Ayiko Ye 100.9 FM Kumase Paris France Ye Adam Fopa Radio da Enwachi Takwa Fuasum Ewa Sumpa 101.1 FM Takrade Eya Sumpa 103.3 Techima Ye Sumpa 106.1 Sunyane Ye Sumpa 98.9 and Kranza Ye Sumpa 90.7 Doma Fuasum was Sumpa 101.3 FM and a decoder so Eya Sumpa FM Womo mo share your Facebook uba no like page no wa share na na fofie da asem da be pie nkran Eya Sumpa enkran no na won so abohu dawuro Eya Sumpa 106.5 FM Accra and then watch no Sumpa FM live on so YouTube your website www.sumpaonline.com Nana Sumpa enkran no na won so abohu dawuro Eya Sumpa 106.5 FM Accra and then watch no Sumpa FM live on so YouTube your website www.sumpaonline.com Nana KJC Company Limited and Opanunsia Kasiebo and na wuguso awutie secure sanitary pass jena baba and na midima for Herbal Center Dr. Tamoda Sonso Eboa and some ede sumo anopede ma kotene no ebini Awo Sambia siwa poyama tamo police officer wakwa gem so akwa tenetene na pom asembi apie frechi Edom kase wo mra shebe dwemba no dani honorable Mahama Yerega aka bibi afa electoral commission krata wode aba bonte no eho Sanso na mention north ma shebe dwani so dia basanya DNPP wambaji atum sable kuma north yensanto no fofobi communication team member dema NDC amonyoko no oradela edem so aka bibi ede en woka Anana Ghana Baba Power dear friends and no fee stress policy eho entoma Asante mantem so adwadifo ene adriver for mo ewo Kumasi race course no BBC eye bibi beya University of Professional Studies ye won kramantamu wom so de kracha bi apieja ena ade hye se ekwan atete se kontebe efri bofre edukofo ase ewo atwema kwamenya kwanwoma district ewo Ashanti region no wom so de ho asem bebre aba ebika were mo ne aboabo ne nyina no anopenso asofo benu yatena se ade babasom akosia ajewa kwade boaten enemedin mene akosia ago aboaje wobetimi aframi akosia nhira
yɛhyɛ ansɛm no ase apoya mantamo ane yakwa pie su hu municipal police command wɔn maka kyerɛ na ɛnɛ yɛnte asɛm dɛ amfamfiri hɔ ne nyina no ayɛ sɛ police ni baako a wɔde ne dwuma ɛwɔ hɔ na wɔyɛ adwuma sɛ police ni mapa ɛwɔ apoya mantamo ɛnɛ yɛda sɔre yɛ a yɛate sɛ owura no wɔfiri mu ne nyina no yɛ sɛ wɔkɔgyem sɛ wɔkɔ no akɔ akɔkyenegyene na pɔmden mu a ɛne sɛ awerɛwosɛm no sɛ wɔkɔtwa hweyɛ ɛwɔ hɔ no mu a wanka gyi kura na yɛkɔ ɔma no so na yɛ ne yɛma ne bɔne a wɔto yɛn kra ɛfiri apoya mantamo kwabena nyako akɔ akɔdi asɛm ho ɛnkɔbɔ kwabi ma kyeɛ SOMPA FM. awerɛwosɛm deɛ afom yɛ mu bɔ yɛ mu nkyerɛmu ɛba no sɛ yi me nua ba asɛm no tenten tetewa nyinaa no ɛne sɛ police ne ɛfɛ ne sɛ Felix atwitwobi ɔno ɛna me no ɛkasɛ awerɛwosɛm wei atumi ato no na ne nyinaa no ɛne sɛ na no ukuda anwummere wɔ bra na bɔ ɛyɛ no num anwummere afam no ɛna ɔyɛ ne sɛ daa ne daa sɛnea ɛyɛ akɔtenten na apɔ mu no ɔbɛkɔ akɔkɔ ne saa pɛpɛɛpɛ na ɛbra a ɔkɔpie mu hɔ na gya ɔhyɛ asɛ ɔyɛ dwumadie na sɛ makakra bi pɛ ɛntɛm ɛna ɔno ankasa hu sɛ n'ani so ebiri no ɛno nti no ɔfrɛ ne papa sɛ ne papa mmra no gya ɔmmɛfa no ɛmfa no nkɔfie sane sɛ n'ani so ebiri no sɛ ɔbɛfrɛ ne papa ne mpo na ɔde bɛhage phone no ɛhɔ a pɛ na ɔtwa ɛde hweyɛ ɛno nti abra ne papa ɛbaeɛ no hu sɛ daabi ɔtumi ɛmfa ne ba no nkɔpiem ɛwɔ fie wɔ berɛ a kɔsibo no bɛka ne sɛ wakolapse ɛno nti ɔmotam no de no kɔpiem ɛwɔ suhum aba ayɛ sɛ adɔkafoɔ nyina no so ɛnhwɛ no sɛ ɛbɛyɛ biribi biara ɛha no no ɔmbɛtumi ahu no mpo ɔmbɛtumi asa no yareɛ na sɛ bɛkakra bi pɛ ɛntɛm ɔberɛ a dɔktafoɔ de so no na ɔmo fiifie no no na ɔmbɛto dwa kyerɛ me sɛ daabi polisi ne ɛfrɛ ne sɛ Felix atitwobi no watwa yanom ɛwɔ nseɛ do a me no ɛkasɛ nkwa ɛnni ne mu na ɛyɛ Felix atitwobi a yɛka n'asɛm no ɔyɛ obi a ɔwɔ bɔdi paa sɛdeɛ ka ne sɛ ɔyɛ macho man ɔyɛ polisi ni deɛ bɛtɛ ɔyɛ macho man ɔwɔ bɔdi a ɔtumi sɛ ɔgyina ne nan so papapapapapapa na ɔbɛpie mu osuma ne ne mpɔtam so a ɔyɛ free nti adehyɛ nso pɛ n'asɛm paa ɛnyɛ fɛdi agorɔ ɛkoraa na ɛno ɛna ne papa bi ɛdidi kɔmuni bi sɛ anyɛ bia no ne ba no yare bi ɛhyɛ ne ho ɛna bia ɔmo ɛnkan ano so da bi ne ba no yare bia ɛni ne ho ɔwɔ ahoɔden sɛ ne ɔkɔ no ba de bia no saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɔkɔ no ɔwɔden a yare bia ɛni ne mu ntɔ no kɔ ana ɛna nwanwa ɛsɛ me no ɛkasɛ no wei atumi ato na so ne nyinaa ɛbɔ no apolisifoɔ ɛkyerɛ no sɛ afei ɛna ɔmbɛ paapaa no ɔmatumi ahwɛ ade kopɔtea ɛnam saa yɛ so na mporo polisi ni a ɔkɔ tenten na apom ama no nya ahoɔden atumi ama no akɔ aba no wobɛtumi atwa ahwɛ prɛko pɛ na nkɔ wiaseɛ no ɔbɛtɔ yɛ ɛwɔ nseɛ do tumi na ɔkasa ne deɛ ɛyɛ ade a akɔyɛ awerɛhosɛm kɛseɛ paa de ama suhum police commander polisi ne yɛfrɛ ne sɛ Felix atwitwobi ɔkɔ tenten na apom ɔkɔ wiaseɛ watɔ yɛ ɛwɔ nseɛ do kwabena me no wase ane wama ne yɛbɔ a wɔde abrɛ yɛbusua wɔyɛ ama ne bɔni a wɔto yɛn krafɛ poyɛ mantamo kwabena nyako meka wo sɛ nana KJC company limited anopa no nsia kase bɔ ene wasugu so wutie na yeto so a yetu na yakwa kopie ma hye badwam de na ekoso abadwafo hye abato so de electoral commission de krata bi babonten sɛ ablekuma abato ho nsensem a esore ye no ɛyɛ ablekuma north no yebehwe na abato mpeso aso no yasan kwa koto abato no dodo no a ɛwɔ polling station be yedunkuno na sansemi edom kuma no anye wo de na no na edom kase wo ma hye badwam ba no dani ɔno abo mahama yarega akasade ato minority in parliament anim sɛ womunya hweyi pa sɛ be omfa politics anasa monyosem womfa enwurawura mu na wo kyerɛ mu sɛ sempanifo anhwɛ na womo entu ho na mo a ebetimi ahadwene enam de asie nti eti na de srede a wode atodwa ne sɛ empanifo enhwɛ na wontu na mo a esefata na edom kuma wo mra hyebedwemu no womo amfa asɛm no anye ne ensɛm fata amfa sansɛm no fi sɛ wode amonyosem wuramu a ebetimi de sakasaka ene wuroye aba na eno achi no obusa MPP fo sɛ die na musuro ɛdeɛ na musuro nti a mose mu mpɛsɛ mo bɛkɔ sɛ mogye mu hu didi ane mo mfa kokoduro emra moma yentie honorable Mahama Ayarega. I don't know why you are afraid. So please let us not try to politicize this and say that because recently the national chairman of one political party made a statement, the EC is intimidated. No, it's just fair and reasonable that if their own officer did not verify those pink sheets, that they should rerun those polling stations. Na enwechi no ene obo amane se presiding officers omo ablekuma north abatom peso aso no some police station be yedunkuno no ebre so yesese wo mo verify no wo mo anye enu nti ne yesa akoto no foforo officers did not verify the 19 polling stations, and because
their presiding officer did not verify the 19 polling stations, they don't think that those polling station results should be used. And that is why they are deciding to rerun those 19 polling stations. You made reference to the presentations made by the EC in this house. If you recall, after the EC's presentation, I drew the attention to the fact that the matter in contention was the issue of verification of the pink sheets, the scanned ones, and that their own presiding officers did not verify the pink sheets. And that day he was calling on this house to help them to have security to collect the results. Yeah. Honorable Mahama Yerga Edom Kase wo mashebe dwemba deni wonne kasa ye dientia wo tu sana mo no ene wo chem sabeja for shabato so the electoral commission no sa police station dunkuno no enya dia presiding officers no eye ho adwuma esi su dua sa bato no sunsuanso no eye kroje eno ntina ECC ye nkoto no foforo nti wo so makwan na wo mo enye ne sa pepepe awo sansen koya mo na no da ana trose panyipa ya mrebi atwam no na wogina mu se mashebetwani wo menhia no fabato mpaso asantemantamu won monyafo Collins wusu amankwa watch by kase boso no won sompa atwetwe nkomo trose wo mo NPP amanyokore de nyade ombagi atom ne wokina enna de chie ka ho bi sablekuma north no eye police station be se edunkuno electoral commission ansanhwe na abato wo fro enkoso wo se we no nyina no wo mu se eye NDC amanyokore no san wadwuma se ne be ya wo mu be mu na aba no won mo di nkunim anti no mo yesa na NDC for so wo di so mo so we ni data no je ko tu ye no mo ma ni ka ba na na se commission ne mo no mo se nko to ne bofro ana o mo ni no mo to na ye o de abna adwata ye o da na ye ni ye di nkunim data oni bi mi adi data ya fu aba na we ni wo ka fu bu no ye wo no ma o ke ye me che no eti ebi bio na wo se ye sai ekota ya da ye e mo ma ni boka kitchen ye e ma sabi we na support because as some like that was na wa pa me cha no enye so I was so worried no shebe Johnny and wogina mo dem adehia awo menhia no thabato empeso so asantemantamu Yero Collins osu amankwa na sansem kroya na communication team member edema National Democratic Congress NDC amonyekuo no owura dela edem enso din sembi atudwa na sem nyina ne se edie na MPP fo esuro ebise maami je mensa no kra wo mo ne paw no so omesom se electoral commissioner eti se ne maami ne na pamfo etusa na mo we a edie nti na ablekuma north abatom pesanso wo mo kyerem se police station be yedunkro no wo mo nkoto eti de MPP fo e kana de wo mo nti so dogo bi enu abe ya yese osemu ani e ka se electoral commission no a na akufa de buy wo mo de buy se on be boa mu mu wi aba mu after that no wo mu nim bi dia yem se ya wo mo no de maami je mensa ba na maami je mensa ye le enu ama ye kan ya wo mo ti de afei die no wo mu de bi bo de maami je mensa no mo de buy ye e ma onu ti bi ko yi salata se furu ho na mo de buy ye onu e no de about for brother say that's what the law is the law. Emrano eyemra enunti saa ne yebeye no wey eye owura dela edem oka communication team wa ewo NDC amanyoko ne mu I was sorry at war and some no aso na ana Ghana for nyina ye hwe ne mu kwan se aba no hye pa na ni so de hunu bia wode sine ne so 2024 brana Ghana ye to aba no ebetumi aba mu ni ofo no se no fee stress policy no na ne nyina no aye dwumadie sonko Ghana ban aye ne se wode baba boa se ne be ya ye nua no mu a wo mo wo suapo so ku mu na afi kwa no mba ba wura mu first year for no won mu ntwa ka preba efa no won mu fees e won sensem na wo manfo ba ya 2024 ebrana Ghana ye bobo en akwakoto aba no Ghana ma panyi ye Rajon Dramani Mahama ehye ne manfo bo sese Ghana fo gine tum na ehunu moboto aba no de mano ma ne betena so ne mpre no so a wo bawa se ne beye na won mo nto so so kumo no enya de a won betua ka preba e wo school mu biem wo se we nani so ade hun ne botaye a wono so betumi ya de aboa sanse abanda da ne ba ye no wo de the first free senior high e bai ya tertiary for one month san kan one mo de nam so nti wono so de ne kakra wa obetumi aye e de aboa no se enuanom a wo mo ekwo aye tertiary universities ahodo no first years no wo betumi atua wono school fees de ama wonom na atumi aboa na sa hye we na ene da dua yi ye hwe no mu kwan se Ghana mampanyi ye Rajon Dramani Mahama wo bepa won to makra e wa mamre kwaso na fefiri ne de kro no
etumi aye adwuma na yetoa ensam no so a Ghana Water Company Limited wo mo de krata bi apie dwa wo bo amane wo kire mo say yenuano mu a wo mo awon kran epoye afam no efiri no de kroya no pa no nsia se yekenkan kase boyi ekopem no nsia hwo no wo hwa a echese munhio no nsem ba hya se ekwa atwe kakra ya ne nyina no anya buapaye na momu no wase pon treatment plan no plant no yade a wo haw kakra no temachew aba ho na enwa kwakonye yie pa sa Ghana Water Company Limited won mo hwe na wodi nsiesie mapa egu akwam anam so ama won mo bo amane sa mia bi se dodowa oyarefa Medina Adanta Asarbotwe Itlegon ade forward mu an mfafra mu ade ban hatwo ane won mu nyina no anya de a won mu ebenya nhio ene dadua yi afi ya showman ene ne mfafra mu nso so no ene won mu kire se betua mu akwakosi anumere no nsia nhio won sem no ebeye se ase ba se ma ebetia kokora sa na wose won mu kan wo na enunti ana won mu ba amane yi se ready adawroma se anopai wutie sompa na wonu sa wunhio won sam ahase se etetekwa ne ade anase entumi ma se bi onya boapayo sa Ghana Water Company Limited wonu ahyeda enomu di sa adwuma na momu no wonu plant ba ko e wopon no enwo atechima ye wo sensiesi mapa etumi ekoso Meka usana na KJC Company Limited. Anopo no nsia kase bo na wutie e wo Sompa 106.5 FM Accra. A driver for any adwadifo a one santemantemo baabi e frɛ ho Kumasi Race Course e ho no mu digwa e wo asantemantemo ho na wo mo akasa na wo mo akasa ene se ekwan a atete se kontebe no emmo wo mo kura na sampanifo ahweye na wo mo amfixe kwan no fix the roads na mo amfixe a ene amunso edu 2028 elections no a wo mo so ba fixe mo pa wo mo nto na de enti wo mo nto ne se wo mo frifie no wo mo duru dwom Kumasi Race Course so mo ba bedi dwape na ho nyina ya basa ene ma nyina aginsemu e de abamubuo na e ba fi se kwan ne nye ema adwedie eye de enu nto mo besre se mpanifo nhwe na wo mu ntu ho anamo na aha no mo no race course aha enya agro ekwan no ka ba passengers wo ma this team na passengers ni nyina si form o musi ansana ya pia ka no anase atwe ka na before ta na tuma pia ha no me de e wo se ke me fo no hwe na mo de abo beku ho enso to aha unhunu amena eno anso ko ya na wo ka na ba bet na wo tom se sam sisi am ba ma yikas be mienu wa ha se eno kra race course are blem wa kra esra ban so onye na hu wo no mbo wa hwe traffic ya chi ya we nko no we aba ekwan nti enye ekwan na enye nti fam ofama no waka pragenzo na ya mianza ka ba no watim prageba no watim nko nti bimba enko yie ma meti agrounza meti adi brempo a misisi nyina kra agene ekwan no dia ba mu wa race course kwan ya ha ne ha ya nye kwan bia sa mo mu no mo hwe no mo ye ma wa we said yes Sompa kase boy de ekoso manfo asete mu hia ye no ene ye tu fan so okoro ye kopie Kumasi Race Course ye ko hu o ma hia de ene o mo se ye kwan na wo hwemfo ye de tu Facebook no a na atete pa kwan ne tan na nsuo topa ateche etiefo mo mehwe kwan no na wo hwe baabia ye ton aduane baabia ye digwa o manfo koto banche ne body ni jene ene garlic ebe ye aduane ene akakaduro na wo hwe se de baabia koto banche ana yede be wo fufuo na wo he ba bi etonya adoa ne mmekwa ene tomatoes wa mese wo konkoro anno se wo be Kumasi Race Course se wo kwa kodidwa ekwan ne se de asia se ya basa no enu nti ne de fa Sompa kase ebo so unim se Sompa 106.5 FM ya won kran no a enam Kumasi 93.1 no na ye ka efisa ha na ye the seat of the president na wo mo nso ate na wo mo aye ho adwuma efisa kwan ne de atete ene abinidie ena abre omamfo Abusoyotua and Samno Aso University of Professional Studies Accra UPSA wamo de krata bi aba Manchester yampanyifo abamanie na wanam so e de chopaka sie pa na edema Ghana de hyeram chichiru and video bi a epie Manchester so basa no ne nansa e de ba na genkyere ha e wo my Ghana emu womanfo beka ya nansa mu video bi na enna Manchester say University of Professional Studies e yankramantamu wo hwemu a chese wamo dress code no adehye bi ma hyase a wo mu buso ntade a won mo pe na ema ne mema won mo hyede ba school mu a chese wotimu se bi kura de se bi aya na dane to ase ebi nso yiwa wa mu pa ni yiwa furu mu no mo de nam school mu won mu a na ense emfata na video no ba ye no Ghana adehye nyina hunu bi se
akyerɛkyerɛfoɔ mpanyimfoɔ no bi wɔn mo twe abaayewa baako dasɛdasɛdasɛdasɛ kyɛ school ni akɔda wakwakwaya bɔne no maame pɛ na bono no na sane na video ni si bi nam wo ene sane ne mu nkyerɛkyerɛ mu si bi yesi bi fa no na akwankwaya obi ya sɛ bi wo baabasia ena na kyɛ teacher ni no ahwɛ ne mo twene dasɛdasɛ no na akwankwaya ahomekyesɛm yie pa na eno anam so ama University of Professional Studies Accra wo mo ade krata ba de chew packers ye pa ade amagana fo nyina asrasa de akɔso no enya de wo mo ni gye ho na wɔn mo sra gana fo sɛ wɔn mo fanche sanse wo mukura no staff members no enya sa no motie na enya dia bantu no mba ba sososo se kwaba no so obi ahya atade asabio etia ana eyi na furumu eye nneoma a ensem fata na muwa school no one code of conduct no a na no so nkyere se ewo se nipa no a waba school no eye desuani no tietia no fa hodie so aka ho bi ama school ni mpanyimfo etro se na ne kyene yada no kra no wo mo di nhwehwemu mapa agu akwan mu a won ma hyase eye se ne be na betumi aboa na mom wo mo fasa kwanya we so na wo mo de chelpa ama abatan ne ahwefo wo mo sa video no ehye won makoma ne ha wo mo se wo bibiada emfanche na nya dia ebi besie e wo suapon no emu bio ye to kasebo no so a ekwan ho nsensem ya no SOMPA kasebo ya fa asoa yi na ye kɔ kromafo kɔhye wo mahiade yi ɛna bo fredu de kɔ foase ɛwɔ atwoma kwanwoma district ɛwɔ Ashanti region no se wo kɔhye sɛ de kwan na sia ya wo wrɛ bɛho na driver fo ni ade hwe mo tempotam ho ne sesesei ensuo abo mu se de tira bɔkɔtɔ no ɛna mfuturo ɛna eku wo mu emfuturo a eku ade hwe wo bo fredu ɛno ɛkɔ foase ɛwɔ atwoma kwanwoma district ɛwɔ Ashanti region ni nyina ne se wo mo se contractor bi a ye fra no kofijo won na ɛyɛ kwan no wo bɛ yɛ gutters no wo yɛ gutters ni wie no wo mo pipes no a ɛne nam na wo twetwa ni nyina mu ɛna kwan no so wagya ho no wɔkɔ eto ɛyɛ gutters no mfuturo bogu wo mo so saa ɛna pipes no nso a ensuo bɛfa mu dia bere wo mo fie no nso no pipes no so nyina asai eti ayɛ atete eti SOMPA ye kase bo ye nsam kyiro ni ba wa beidu etu anamo brofred na se brofo eyedu brofo emu odu na se kyira no no ɛkɔ foase ɛyɛ atwema kwanwoma district wa Ashanti region no wo makasa de afa mo so wo mo sese mpanifo mram adumasa ho nyina kokɔben ɛne ho nyina no wo mo ɛwɔ saa ahohiahia no mu de ha obebre na ebre fi se e na mo yekotale so a ye adwuma kakra de se na portos kakra wo so na eja kofijo bo se obeye kwan odi 6 months no mo gina so gidigidi abeye gates ni ade nyina omuwe ya na o ma sese o mo fidie ko omuwe kra ko mo level so kakra man o ma anya ne hwe yale nko a area ha no nyina wa disconnect nsuo bi akra ni ha obeye kwan no main pipe nti nsuo kra ewisu amafo wisu o mo fie kra nsuo kra bi ni ha ay kwan ni nyina no ase kwan no ene wa gya ho no eko ndeboko minim sendisi fo bedo me ya ya ma dia ukọ na otwa bra wonko magazi enye yizi efi ekofo ase enye boko ekwan die how bebrebe didi kan idu anwumra president afo nya kamforo brawa fo nse kwan ne eni nti amaka sika kora no yedibia ka ho wie enti se wote brofo yedu kofo ase atwoma kwanwoma district wa Ashanti region ya sika driver fo tua no kwan no ase nti wutimi se wutua bi ka ho na se wo be hwe Facebook live na hwe kwan no a wo owura be ho pa ebeteteo we kura de ene ayi race course de no mo compete a me hu de obedi kan na mo race course de mo de nsuo to aye time mom se wo hwe race course de nsuo to a we mu de emfuturo no ene donso ewi se contractor no mo se friend ko fijob no wa yi gates no ene o mo se wo yi no so mo pipes no so no atwetwam eti asai SOMPA kase bo ye newsroom mo amakwan atete se kontebe no munyi asutie beba betwa ne ba ye de abeto so na yi osoafo no na hwe kwan so no wahu na wotu ho na mo de ama mo nti ba bia wote no ai bi kura ntimi nkwa adwuma ba bi wo kura ka ntimi mfa ho eya tete ene abinidie na no kotokrom ye kɔ ye kɔ bɔ ho dawura ne aban be ye nsam so no wa ye bridge no aye set within 21 days ye bepa ho ntoma eti ye hwe ni mu se race course de nso aya kan empanifo betu ho na mo bo fredu ekofo ase empanifo betu ho na mo na wo nsusu ba bia mo wo ne mo mpotem a mo tie no se kwan na ye basa eno nso munyi SOMPA 106.5 FM asutie na ye mfa mo mfa mfonyini nka ho na ye beba ho dawuro e de ama mo ye de number de betu dwa brese mu na motimi afre de atoso na mo san asende WhatsApp videos no na mo san de aka ho ne abo ho dawuro e de ama mo abira kase ebo no koso no a akwan a
asɛyɛ no na yaka sɛ de bɛyɛ ɔmanfo nso ɛbɛhwɛ na ban bɛteɛ na watu ho na mo yɛbɛka kɔpem sɛ yɛbɛhu sɛ ɛnsesa aba na ɛde yɛdie ɛde abrɛ wɔ manfo meka ho sɛ na KJC company limited no pa no nsia kaseɛbɔ ɛna wasugu so a wotie ɛwɔ sompa 106.5 FM so na Ghana ha de obi anim sɛ adansie ho nneɛma deɛ woni competitor deɛ wɔyɛ greater than the greatest na wɔyɛ stronger than the strongest na wɔyɛ higher than the highest na wɔyɛ bigger than the biggest ɛyɛ nana KJC company limited deɛ nyame ahyira no na wɔhyira no onipa domino a ɛnyɛ yie onyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ mɛhyira wo deɛ ɔbɛhyira wo no mɛhyira wo na deɛ ɔbɛdomino nso me nso mɛdomino no saa na nana KTE eti sɛ wokɔtɔ adansie ho nneɛma firi ne nkyɛn a ɛnam sɛ wɔhyira no nti na ɛnhyira no na ebi aba bɛka wo ho efisɛ nana deɛ kasa sɛ wode ho bɔ dɔndɔn a na dɔndɔn asaawo ɛnyɛ baabi a na wokɔtɔ adansie ho nneɛma a wodan no wo chance a wobɛwie o na baabi a wo chance a wobɛwie no ɛyɛ ɛkoɔ ba simprimu yɛsɛ wɔ bɛma ba wɔ bɛma ɛyɛ nana KJC company limited mantam dunsie ne nyina depo akɛseɛ kaasoa wudu tantra hill miamia bebre a wo bo adwuma sante mantam mo eastern region baabi a wotuam it is a banna do plywood building wire cement iron rods any roofing sheets nana KJC company limited ho na sɛ wode wani ɛkyerɛ me de number ne tudwa no afrɛ na wo project no wotimi awie yɛma free consultation ebi a woni first generation a wata asase a wo ba besi fie ona na great grandchildren ne great grandmother grandfather obi a entimi anto asase ensi fie woni obi a wudi kan branana KJC ho na yentufo na mesinfo amfa wusika ani and a free delivery so available nana KJC company limited akoba semprimu adwuma panti na no central steel for wa match the truck asa the trailer a piece wa no outstanding services 2023 it was what wo ye dey abrachefo amutie me a mu pese musi na me sra mo kan kire mo nam sifo no mo ambassadors ne se mo nko akoba semprimu ho na da bia matibie nya sika na edan na mawie ntam se wo nkran anase komasi afre no e wo 020 43 55040 020 435540 na wodam ema woto so ye secure sanitary pad obapa mami musa wo wunye no menopause ne de bosumi bia pokokko no wubetwa eti wutwa ne yie anase wutwa na Egyptifo a wo mo ye leakages na wo mo di wachi anase Egyptifo a entimentare ho na ewa awae no na wo mo di wachi anase Egyptifo a wonam a wotim se bibi aye dududu bibi aye dududu wo fam ho wo mo di wachi anada bi yempe ne saa ne emu wo ha na pel cotton nti echeche na nonom no na aye ne te sa gel no ye fre ne secure sanitary pads ema woto so ne ye bambo eno no wo betimi ashata de fita na de akokoduro na wotu anamom enya de wo benya infection bi afisi ya ye wuye eti secure sanitary pad obapa ya ye wuye ladies we are secured it is already a supermarket ahodo corner shops any online shops ne malls no ebi wo ho mama excellent cosmetics wo betimi anya bi mo asantemantem amutie ye e wo sompa 93.1 FM no monko wo mama excellent cosmetics wo asantemantem mo wo mo PZ anase kwada so estate taxi station ho for 024 386258 024 386258 na wo demo kama Medimafo Herbal Center Dr. Tamo Daso Medimafo Herbal Center Yare Bay Medimafo Herbal Center Enkranfo Matemun Kamaba Medimafo Herbal Center Eyopokwase Mayra Enamewo Medimafo Herbal Center Tam ne de daso wo ba wonche ye ni bre ne ase adagye wo yare ho Medimafo Herbal Center Dr. Tamo Daso na eton safre wo Medimafo Herbal Center Yare Bay enetimi ye Medimafo Herbal Center ye nyame konakra na eti ye kanyame efa nyame tumi so ene na ho odi ne nyansa so esa wo yare Medimafo Herbal Center wo fa baabi na adwodwo ana Medimafo Herbal Center wa ware ena mo pa wo na matepente nkwa ma adifo atrofo ade musika di Medimafo Herbal Center eye kidney problem anasa hypertension Medimafo Herbal Center eye typhoid anasa malaria anasa chronic diseases Medimafo Herbal Center ene watena ma me no papa womo anya stroke womo fa baabi adwodwo ene womo hyedem no womo ntimi nya adwumenti wo ye wo fe wo bra Medimafo Herbal Center Dr. Tamoda so ebehwe wo Medimafo Herbal Center ene ebane se ne yete ne se ye no ane se na amene afo ho ne ye kwahata na sa wo de ye kwakoyie sa akoda wo nya mfie dunum ye se wonya stroke Dr. Tamoda so wa santemantem a wo bo adwuma wo Kumasi Agogo
and what is a mu ye de nkranfo frɛ no bra no se me ba mababo me sese e wo pokwase mayira mombra na ayaresa papa na media bramo 80 friends sia e wo 0244 774 282 0244 774 282 and 05007272215 05007272215 na wodem enkran pokwase mayira na woduru ho yare bia wo bebo ho nko na wo kwa na wo pa wo a yanyi uska wo wi a na obeda Dr. Tamoda so obeda na se eti anyi o kapre wo wie pe na wo ba beda ya se oda ya se na ye nso so ye de ya se de mu oduro ama wo tie kase boy wo Sompa 106.5 FM so ye hum so ye ba ye de ya kanyina ebeto so Hello papa what do bad to be a new say me feel London eko US na no crowd wo kura from me bo mamania na papa mo ho te say awurade aduma haboko na ko jejesi eko bo sempene mo de woton adansi ho niam no nso wo hye ho de wo hye ho eko ba besi wo bo aduma kura sre kane no a na wodru US won so manfo bo ndin sa na papa US hakura de na ko jejesi company limited agi ba bia wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada eba adansi ho niam de obia se na ko jejesi company limited na matese wo bie depo kasie bi e wo kasoa e ho na wo bia koto adansi ho niam na eye no kura papa no kura pa a police station in Chenhua ekuo ba sempre mo no onye mereda hwe we kura no miensa mua e na obia nfoforo ya o ba ko abu akwasa paase kumase e de ba ko so pokura se nkran ha obia se na kodwojasi eye bemaba e wo dansi mu waton cement iron rods banding wires and na do plywood and just say the board dance ro se bibia e de hye adansi ase de ko wie depo no nyina nso eye tufo bo wodu kuka mu a wodu kodwa free akra wi ka so depo eni pokura se de no kra to nchen ya wosan obu akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wosan bie depo kese nso e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen ya ebisu magazine road head office no wo bie depo kese nso e wo da de ntam edwisu Accra road Femeswa opposite Alhaji Celia ampaba meboshen Tanoso Breman and a manfrum. Numbers of man for the fray 0244 313 752 and 0244 41 93. Nana Kujesi Company Limited. Kuaba Simprimo. Medo, Edrano Pa, which me two bossy, Echichusi. Do. Now, so you say me the yards toothpaste and then the brush and the chimissima minyahumaka. Sentina ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and then the brush abua me ama say menum so a enwum anasa de ehia me sen fimfem me biem na won kasa me se aye fita sesrecha homa na et brightens Yas whitening toothpaste and then the brush and then me di hwimese entina wo se afei na Yas total care gel toothpaste and then the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, and Crotrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and Yas Total Care Gel Toothpaste, and in the brush, I was young chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran ha. From Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo hudo, and in the brush abejaso, abebuaye. Kweku, minim sawa she. Me kraman nane. Now so ebony show one embasso. Mali Honsepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom only and then it's not on, but don't as a condom. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra.
wonderful herbal clinic abakra ani o won't here passengers egumi kai mu e ho na dodo na ekro ene sakra ne potem yedemu ani yedemu ampa de say de edutwam Atlantic International University America memu about Dr. Edujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresano aye more. Oh, missing minim wife ye kopa wo 1 year 1 city nyi se ne betom anza na yeties ka no me so me connection na enhyeda nkoye na esakakra ti say wa pagye mu amahode bam connection ne mu de we wo de ba de kro wa ba de kro ba de kro ye ke stroke nso de wo fa no small chese agidi wo hu ani de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria yare bia kumasi say owo agogo opposite government school no and enkrahan so obepiem e wo pokuase mayira kwan no so for doctor 0244 774 282 number 0500 727215 Midimba for herbal clinic Wudima for Newa. SOMPA TV Emma Aketiapa Amakatia Pampa was your Damosia Toa and Samno Esso. Now, Major General Michael Goodcourt, one no walk off Shamanimua, where Deputy Head Admiral Shanavino, Arosam Sa Akwabo Akano. Ewa Ukraine one mashia so no more ma enei wanka atiasefo ho biem na amafo kyerese papa na dwuma pa na modin bonti match bosumi ya mu o na mampanyini Vladimir Putin wo pa no so meye ne deputy head eldem fam na eye Russia navy no ano eno se kyese akwabo akwakoka no ewa Ukraine one mo boda so a ama wochina no mo nsia do one mo kyerem se kwapote ye nam so ema ne timi kwa ba sano de mprempre ya no enya de hwehwemu atumi apie dwa na momu no wo mo kyerese aye wo mo ye papa efri chenchere ni a Russia ani Ukraine man no sento kwa sebepem ne no Major General Michael Goodcourt de no ena akọ won mu akọ won mu dedem akọ won mu nsuru mu akyese won mu nyaye a enkantokwa no kra nka amaso sanse papa no wo mo kyerese nanse ya kura dwumadie no wo ba befa se deputy head no modern bo a wo bo atuhu acha waye ene se ne wo se bia fa dwuma no so ono ankasa no dia no ebru adwene ntiase so pa enti wo ma na anwene susu da se ntokwa no Russia ne Ukraine man no ko no ebetumi akwa wie wo mo bone na afa wo mo nomu ma kyese ye aka hu bi ama Russia man no ade yakonsam ade ama Major General Michael Goodcourt na busua akere se wo mo yakopa na won mo sere busua se won be yehwehwemu ekwan a enam so ema owura ne chi na no ewo ense do ma akorabo ekoka no ewo Ukraine border so sa no won mo timi ahwehwem na mprempren ya de Ukraine fo nya meyi ano se wo mo na akorabo no won kwato ye ena ma nkoka owura no na se bia nipa bonfo bi na kyane ba bi no opane bone adie ena okwato owura ne tuo ema ne efiri musa Kwantinti bia kopie kotia kasebo no asi ensem ede sommo no pay de di makotene bi ene se edom kase wo mahye bedwam ono abo mahama yarga ede ato edom kuma nanim se wo munya abotre emfa ablekuma north asemo aba yisisi abatom peso aso police station beye dunkro yenkoto aba ewo ho bi no fee stress policy ana Ghana ban ebepa hontoma na sansem kro ya ena dela edem nso de atudwa se MPP fonka hu ne se mame je mensa wo mo ne pawo no etu osigina ya wo mo nso anyintum University of Professional Studies Accra wamo de chapa ama Ghana for se videos no eno na monten so no Ghana for fanche na addition so a wamo Kumasi race course dwom edi titru a driver for ne adwadifo se kwana teteze kontebe edi benefom dem no mo meboa wo sanso ana yekosu hum arawosam wese police ni a wo kwa kyerekere na pomu ono so afrim Midimafo Herbal Center Secure Sanitary Pants ena nana KJC Company Limited anopa no nsia kasebo ena wote ye no na ye ne de kasebo no esomo anopa yi eye me akos wo de e bata no ho eye ne brand ade ba ko ye 21st clinic for brand eye se wo mo sciatica yare ena sciatica no nitty-gritty emu details de ye enkasa ni nompenu a eni entiri na fa wo to ase fa wo sirem ekosi wo na se ho adwuma no eye 21st clinic ena eye ho adwuma 21st clinic say won untinet ewo wo to ase no a
emu ye wo ya na wo na ma no wa chia wo pa wo tena se a na se wa chia wo to no wo ye be ma de bankrofo susu se wa ye wo to enkrofo susu se wa ye wo to free se wo tena se a se de wo si chia no ama ye o mu se because omo ye o mo to no wo koye ba ye kan tire o mu se wo ntimi ntena se for 1 month this o gina wo wonnim na obi busa se na na nchechira ho sa na ka se onye bibia na akofo so ho tena se a wo to no ba ko be chia na ba ko so sen ba ko enti se wo be ma bia na wa chia sa ba ka se are be me wa koye ne to ana na o mu se we de ye musuo be ma wa koye ne to ade transgender for no ka hu bia na enti no bomodian se wo to asentiri na amu achia amuada na yarefo ama sese ye didian to so se wakoye wo tontina ayesa na nso ye wo to ase no e na ye wo ya wo semu na ye wo ya na wonamo a na ase hu su ye no bra 21st clinic ne mo awo e ya yaresabia etisiatika ne de omu de agidi na nso nye no nkwa na omu sa ade ba ko wo mu ni se wo fa ba bi na adwodwo se ye stroke se ye yare diabetes hypertension me se bra clinic ne ye nhwawo eye 21st clinic say yen kran ha Tantra Hill runabout and wo mo say wo free Achimota mo and a wo kwa wo fro bepo no wo be say 21st clinic ne billboard signboard na ebo e wo nsa difa so and wo free amasaman so na eba wo fro sro ho no a eno nso e wo nsa bonkum so etie nyina Tantra Hill runabout eye 21st clinic tema Roman Hill Church na chi ho Kaswa New Market Obom Road Kumasi ehwan overseas and na no achi sunyane original hospital first gate no eno na di nhwanimu ansa na eno achi ade ba ko nso ayenimu pa no eye tachiman GN Bank dandadanu mu eno omo omo nkranza Children's Park Takwa Roman Stores Takra de Efie Kuma number 9 taxi station ebi wo brekum goso eno obonse for 21st clinic it was 0540 311 311 0540 311 311 21st clinic still one more a sciatica expert
no ya mama kwa aba nyame de niema bi ahintaye yesu de niema bi ahintaye yo ye nim dan ka wo beba eke beboabo ye ho asie Ghana de smama no ya mama kwa aba nyame de niema bi ahintaye yesu de niema bi ahintaye yo ye nim dan ka wo beba eke beboabo ye ho asie Ghana de smama ya mamu nyina chi ene anopa ye branso se de Ghana today bremo e wo SOMPA 106.5 FM so e market yapa ensemu a efa Ghana ho de edi ahim edi ade ncheche se ye Ghana nko ade a SOMPA aginem se ye Ghana nko ade a SOMPA aginem se ye newspaper se eye bia de obokrata bi na abadwa so ana se bia online portals woko Facebook woko YouTube woko TikTok efa Ghana ho ensema e trendy website ni nyina efa Ghana ho nko ade a eno nso so ye beka ne kama na mefa akonya yiso na mefa ntodwa se wo baabi na se wo kwan atete se kontebe na wo pese SOMPA kase ye bo ho dawuro ma wo a cha ho mfonyini any videos ye pe video more cha video na fa ye WhatsApp line no 050 9438448 050 9438448 baby a wotie kura bi na wo area bi na wotie na mo kwanye atete ayebasa mo bre sese kura kwan a enye nti no mutie nti no anase hyenti ade no ye de bi ka ho ansa na wabakuru kasiem basa ade a ha dwene eti SOMPA nkran aha na Rose Minister wo ye kan wo bete na otu ho na mo 050 9438448 050 9438448 ebiem sa wuti area bi ekwan ne nye ensuo to a ka ntimi move video nefa breye e wo SOMPA ye WhatsApp line no na efa to so mai no wabo area kro din area kro no edin se bia eye ha ene ha ne ekwan ne se ne tie 050 9438448 050 9438448 na odiaba na aboa na menkoma me adult children akwaba abejafo me mo akwaba o na bibia bokode na me na do cute ladies ano pebe bai na me ye makeup o enam se wa hwa kosi ade na natural betina we wo mre adwan so de de me afa na no betu ani na wo de eya be fasie so concealer ya mesre dia here se de bia wo to ha na wa ye wanim why when style no why when style with the pencil na fasie no afa na me de concealer we ya kosi de kakra mi titu we wa wie afa na wo wi a why foundation we ya foundation wi a na sana with the powder na fa so no so kwa ejuma ansana wano no with the pencil fasie kakra na lipstick me use two boom ebi a nude and na fe bi a pink and as orange na mix it na no etunye makeup nwie no na afa time bebre but un say wo ye younger men ha ho wo makeup unyini a wo beye makeup na ye sheda ye mampanifo enye young people because wo ye younger wo skin no e fresh etie say wo maintain wo natural no ebi a powder me in my early 20s na me bo powder nko a na me mi bia na mabo powder nti no mo frɛ me na mabo mi wudi na me nam na me pe African wear so eti eno anu no me ntuma ni me nyehwe na bia tabia me de lip gloss kakra na me de afa eti in your 20s and early 30s no men ha ba wonye twa 40 ti say ye bia ene ho no de na makeup no abe enhance beauty no na a cover baby esase cover na aye wo kama eti young people na mo secondary school junior high school afa na wo university na why ye makeup wo lectures why ye makeup change ti say de efuna daka emfaso bia ni so in your youthful age na allow your skin na englow mano en nourish kama manenya kama na hwe ni yie na akoso say wo usa menu so any bleaching cream enku bi e paw we de na menu so so when you did the paw with the kind of skin now just will continue forever won't mean ya we jay na skin or beba ne da dem it is a brand nkrofo dim say we kokko na afa dia so wasa be hye it na say wo mpa ne santi no e na say wo ko back na we tantantan say we omo obi wo pon we de na afa wo pese wo jay a afa bo say skin no
aye basa wo ko wachi no eden it is we young na se wo tie so mpa sabre yesrew emfa sa bleaching cream no nka wo skin in your teenage season as a teenager between 30 and 20 between 20 and 30 or from 13 to 20 and 20 to 30 no men nya wo skin bonnet ma natural na nyankopon de ama wo no fa no anante ho and na wo koye prema ne mpanin sam especially season bi 23 24 na wanya adwuma ye no e ho na temptation no e se sabre wo ye adwuma ye tua wo ka ye ta se tirimude bi aba e ti ye wo se se wo luku bibi me pa cho se tuntum na nyame de ma wo na mfata wanko be ma akokko e ti tuntum na e fata wo e ti e be se no be wo young person wo bi college wo university na wa ye mechanics e ti time be wo be ye makeup chem no be tell like it will be nyina no what dwini nyina wo ho ofene so it lecture no kra kasa hu onti bibia nso wo ne bre Ecclesiastes chapter 3 or say there is always a time and a season for everything bibia wo ne bre ya wo bra ye de ye we sa bra na wo invest in ye bra wo di sua de that season is passing after 4 years akoso ye ko so we taking it for granted that you will pay a higher price for it. So we junior high school some season you know uniform no by 3 years I would the uniform no better but so bet me akọ next level no akọ senior high school it depended there would 3 years na year and as I so was senior high school 3 years we bet the uniform no better form but the obey no 3 years no adwa eno na de wo ko and the bet after school no we bet me atoso and I want to be atoso because every 3 years we did agro eti emaye mix your season. And so Nyankopon no kwa yesum no was so ye God or working in times and in seasons. Ono nyamne so de bre na ya de. Eti de bia na se wo bra wom in your early 20s. E se wo hu se minima bia na no a mitimi hwe me hu yie, mitimi hwe me fie. Wan nya na wo de kwaye mpena sem ne niam basa basa e bebo. Wo we school, that is the season why your national service we na se o pa adwuma. Na wo nya adwuma ye na wo kira wo na so. Ba what ada Adiechi wo ko wani mu eti by the time I won't realize and that time no time no on town eti e be se wo tie ya time I wo ko school ne time na wo the bleaching cream when you bre wo ho wo consume e de wo de impress wan enya me bentia ye tony skin wo tony skin na bleach eti nyame dia no nyame dia ne nye ho nyame dia ye timi enhance your beauty but not in a way e be se wo because you not dey San toning cream in your cow skin pet forever. This I would to so. It will be our chance not me Tony, not what upgrade. No upgrade, no I change I feel was skin or was layers and what wine in a hand. Layers no one layers is were born by 80 and they are combining the two. Dear womb in this season no. Yet the assessor will school monsieur dear who's your monsieur. And this time they call. When the man who so no, who's my medical educator, secretary, now 20 years. Who says when you're 25? Since in being so a man between, of course, you were exception, but between 20 and 30. Shameme Baum, especially between 20 and 25. A mama a person what will be what connected say, what so, we are fresh. Science season is one utilizing here. Number you shoes, sir. Omo be yusu edu ho agro a wo bi anware wo ansa na wo bedu 30 na e na omo so na wo be ware no pam wo bi a afei in your 30 35 no afei na wo si Nyankopon ko ho but there was a season na wo ma twa wo ho hia e se nka wo Nyankopon guide wo na wo timi pemu ba ko bi yie na ne trust na afei ko so bo obra na wo ko ni because nya ware nko ani abrabo wo so abrabo no wo he se so wo to aso eti e be se we a young person na wo tie ya sa season we nyewe an bleach your skin me tony I makeup obi a ko university lecture hall watade basa UPS asem ya be ya nkofo kan ene dia no so ba beda so na ne esasa wo ye no wonya udi ne medi edidi agro wo mix you season na e wo muso Nyankopon can restore the years ba wo bebre wo betimi awo in your 40s it is okay but wo bebre wo betimi awo in your 50s but wo bebre because ka wo ewo in your 20s e ka benya enough strength e dia sha akwara no but at the age you fan say 45 and I wo first born
akora ne 15 years now we 60 years. Sister ahode be na wo. Yes, akora no kora onyini ma unhunu. Ne nyini na every say yes. And Sabra na kosia akora no 15 years say ne wo junior high school afa ne wo be wi o. Enti Sabra wo so wo 60 years a wo ko pension. Enti wo ko second afa ne wo be ko secondary school. Hona bre no so. Enti hona enti secondary schools ka ansa na wo be ko university. Enti 70 years now da social akwada wo junior high school wo senior high school. At the age of 70 akosia. Oba e wo junior high school ba e wo senior high school. Enti nyame ye no e times and season. Say ye mexia ebe ha ye pa ebe ha ye eti ye ma nyame order ye steps ofo ya na mo sisi ni ensu emfa nyansa nante enye de bia na obe ye from o ebe kakra skin no obe chance ye say mabre enti ye say me ko from kakra enti time na eyi emema bon hu ene de wan hweye ukofa kwakwahwe akwa bi ana wan hweye a obi abeyisu bia obi na wi an nche na obi agya wo ho no won so ade ba ko wo no se ye hye to na won ma ana ade de wo ye edu ba bi na hwese de body o jama natural no artificial na e wo difference o wo se se onya but yesu wo obehu yes e mema no de wo bie so omu hu na artificial na de eno na just wo bie so eno na just wo bie so nipa na wo nyina na obewebu o ha de ye no hu pa e nipa no satade se den kora hu se awedie ejina mu e wo hu mo de ba ko so se ba ko ni za foro so say ye okoya eni kwa say woda we furu so akosua e na obi wo wagina ho abraba enti wo chia ne to kakra na akode na komem enti wo se ba ko eso se ba ko ti e bo pa yo bre da bia hu no wagina ho wo bi sa na o enye twemia na pese ne gira me ye exercise but obo akwa ne to no enti wo days bi wo awuti bi fantena se ade obetena se pe na this it will almost say no my me who be pay you because you know say no I say what she say na dey it is so eh chronic mu eni yes it is o asama ye kana wa ha no wo de men fa no say next week because when this story is na aba no easy but your adwa ma ye president ba me what my bibi pa ni tue se be ma no na akosia no ma yesu ano na efu se na efu anje easy ona wa se robot ma adwa ayi babe e kan say president na ayi akosia nso ama me kasa me no wa ma me nsu ano so no nsu no no mi to ba ma this is that topic and at what the other day this year serious it's your time say wu wakoye na aye kuro eni esi ewo mu a ese wo san akoni pejapejam enye se wo ye ya no wi o maintenance I to say omo kom ye twesrade no se twesrade ni wi a ami wo bi a ye twesrade ma aye ajo be ye te se wo tia fefe se ya ene wasan to abo eti enye no take care of yourself exercise ne ye didi ye eno ena wo beti de nyame de ma wo se tintin pom dim anati waduane so wo ye twiwie na wo san ba na san bedidi gumu na wa santimi no obi a wo ye we na wa besi ni dada mu a se say waste of money sika bebrebe okotua ye dollars no okotua ye a ye twi sade oba ye tiatia te sa adua no ena wa so ye bipa kesi eti bebrebe ye ne say yanka yampa wo de wo ho wo sika wo betim de aye de wo pa bia ha but who say sometimes I did it to me be distracted. Na dey say we focus on one focus on. Eti eto no ne eyi na sam ne dey. What can to dey na mama ka to diverse go ga. Mama ka 21st clinic ansana. Adwa dey eyi ama be eyi. Wa mama president na akosia nso pe enso bi ama manum na we dey. Ma wa ka to yi dey. Na untimi nka to wabura wonka 21st clinic every say wusisi achi on wusisi no achi wofa woto ase no eba yakosua de metrase bia na metroye me ya metrase bia na metroye na nkrofo nim se efra ne siatiko no mu nim yare kro na omodwen say ye normal achire na 21st clinic ba no so oh sa moto ase no a eya na ye moya no ye fra ne siatika entini bi fa wusisi achi efa woto ase efa wosrem efa wanantu na akosi wo na ase sa ntiri ne ho ahomete wa ya ahia
Santi na wo to ase e fa usisi echi wo ya ahia papa ni tirimu so ye ne ade kakra bi na ne buofu sa wonnim na transe kra no wan transe ya na ne buofu sa wan hwe ne wan fa wona kra nsi ho yi a sa nerves no na ne buofu sa tissue ne nerves no a enam usisi echi e fa wo to ase afa usemu akosi ase no wo ya ahia ompe ohaw na 21st clinic de wonnim ne pa eti wotimi ye ne ho dwuma kama eti ma me ne papa wutie me busa wo to ase tebia mu tisai me ba cho wanantu emu ya wo ya na wo sira no emu ya wo ya na nse wo sa wo sira mu ya wo ya ne titu wachi ho e na asa mu no wachi wo kura na asa e ya ho no me pa cho sa wo de wo nan si ho a na asa wo na na chia na wo to no se ama wo na ma no achie nti nkofo kura aka se wo mu giri se wakwaye wo to se de na ye di ho nkomo ni bia na eti mesra wo se bra 21st clinic adwuma no wo mu nimye obi obeka che wo se wotimi sasiatica esin 21st clinic de wo boa na Ghana ha one te sciatica enye 21st clinic na beka yanko bi nim enye 21st clinic na beka sciatica Ghana ha ne ateda na ye nti da ma mre bi kura wo bi hu sciatica no no ka sa aduro emu okowura pharmacy bi no se mesramo me to sciatica aduro ena am so to sciatica aduro na sciatica aduro am say enya me te se 21st clinic say sciatica na say enye yare eti na bebre kura no mu gin say aduro a wutimi ko pharmacy ekoton achie no mu say say yare a eyema etimi bani padua so ma wo bre orofo adenti na wo ko office na wotena se kakra bia na wasori agina wo adenti na wonam kakra bia na wona na mu tutu adenti na da bia waso wetisi achi ebi say enti no emu ka wodoe bra 21st clinic na yamuawo adenti na say kura da woda wotimi na wachi say de ai woda ho say ya woda wafu so sa da bia woda wafu so da bia woda wafu ada na ada wafu me da machi a na me to ase na me sremu na me namu na eye me ya bra 21st clinic na yamuawo a doctor for ne nurse for wo mabei na ayaresa bia na enye sciatica nko na omsa yare bia omutimisa etize bia wo yare na wo pe hospital bia kwa bra 21st clinic na yamuawo se wo fa ba bi na adwodwo se ye mebuo yare eye hypertension eye diabetes ana se yare biara efi wuti besi wo na se wo kwa 21st clinic ebetimi aboawo na sabre die 21st clinic ye bie foforo kra ewo enkran tantra hill runabout ewa ene ewo se wo free achimota mo na eba na se wo fro tantra hill runabout no wo free bepo no a ye wo wonsa nifa so ena mo so mo free amasaman eba no ye wo monsa bonkum so tantra hill runabout eho ene ewo ena wo tema ye wo Roman Catholic asafo na chiwo adesha mo ka so amotemenka kasuafo ye wo new market wo obom kwa no so ena kumase ehwa overseas sompa 93.1 FM dynamo ena obehu 21st clinic mo amu osunyane no ye ne regional hospital first gate ni edi nhwane mu ena tachima GN bank dandada no ye tuo mo eho ne yewo ena nkuranza children's park ne ye ben no mo amu watakwa mfu ani nche Roman stores no emu ye ne no ena edi nhwane mu ena takra de afie kuma number 9 taxi station brekum goso oboase ye wo ho wudim de entie ye bie branches bebre ne se ye pese ayaresa na eben wo ye pese eben wo ye mpese wo to ase free wachi eba no a wonya problem bia ye pese wotimi di akokoduro eko wonwuma so etini ye bie branches bebre eti frey ye and was 0540 311 0540 311 and 0540 311 na 21st clinic still womo ye sciatica expert womo ye sciatica originator womo ye sciatica researcher womo ye sciatica commandant womo ye sciatica pacesetter womo de ba sciatica dia womo ye mu alpha and omega ahyase ne awieye womo ni competitor eti adwa ma yentutu yesi no pay say pepsodent de wo be say enim ne dada enya afa ne be so kane ahwe danim 25 years nie say wo mo kyerɛkyerɛ Ghana fo ye hia say wo de pepsodent ne twitwu se wo se first no obu wo hono a ode aduane hye ne numa no waso ne ha ade na ka no ne se afem eye aduro no a wo de twitwu se na wonim say aduade ya pa ne say aduane ne ye wo de na wo pese wo de wo se echiu na fe account ase account eti enye wo de ti ase wo mene ade ese ye we na wo mene wonya pizza ese wo wi pizza no se me be miri pizza na de ya me senye ti ase na de bia na de ti ase bro wo bi na Friday obi bro pizza papa bi se we na pizza na wo be we no wo se eye wo ya
eti wo mini pizza no ade e wontimi fa wo senwe na akosia we eyasem a ese yes so na pizza kwa robeda na pizza anase when you chicken wings bi so me chicken wings na so da steam no kama e the spices bia wo no di je na ni akakadro na ya kono nye di egu jollof nchan nye de ma be na me o de wo si a wo si eish akame eti me be mene ayi ye friend say chicken wings na no na ase ne say anka wo de Pepsi and tutu wo si a enka sa problem we na wa solve eti na wo si bu ofuo no eti adoma ye Pepsi and friend tutu eti no pebi na fa tutu wo se obu ofa nsu e enwunu ana ade a enwunu a o se ye akikimi debi sesi asakasa ne yejaika Pepsodent nti entimi nkikiu ye wo Pepsodent charcoal and ye wo Pepsodent herbal charcoal de no ye de lemon natural charcoal mint ne zinc na afra ene ya ye ena herbal de no so ye de green tea ne herbal extract akeka bom ene ya de ye enti de wo betu su bia no e ya de ye betimi abo wo se ne ho ban kama no ma hunu se o manfo bebre no a wo problems e wo mo se ho obu o twitwi ne si amojaba obu o ho mo de brush ne kapet wontimi enu tin wo mo de to free number bia ba wo ma free dentist se wo problem bi wo se ho a fresa number no wa bra wontu ahwe wo so o credit ne ye nte ohwe unni bibia wo phone su kwa betimi afre number ne beko eye 0800 161 000 0800 161 000 free dentist na wo ma advice e wo se ne ho afa Pepsodent no bo reba bia ye ton paste bia oso Pepsodent either herbal anacha kodi obeyi bia no eyade a ebekoyie ede ama na wo se no so watimi abo ho kama akosua me nso eti akosua ye twitwi esi ye se no pa bia unse ye yutufu say wo sorry no pa the first thing you have to do is to drink water and no musi ni padua no more than 70% e yusu eti oba ho fenso be na wo be kamfo ma me se me numa no pa oh ya kasa me nwa water kasa jai usu de onim kasa o na roba dia be hia yie se be ya fofida enti na obi akoba no di ba de wa kina so kura na ye be ko word na yie o ho adore no ho engagement o ho enti no acha se eni programs ahodo pinu adidi anim obi ahie nsuo mo we be se wo obi aso kekewu dabi enye nsuo begu anim ase e ko fo benum nsuo wiom so wo ye mutu ene nsuo ni bo ma na mu bon wonu nsuo na wo chese ya wo chese mu bon ena wo se nsuo mu timi nya typhoid yeah it is one num su papa kra wo timi nya typhoid man ye it is one num kasa menu awo se no na ese enum asemu ano no na we no se ni o mo se bia ye no mo de afa mfidie mu ankasa so ese Ghana no enam galamse ni je na ye nsuo nyina asai eji se wo bi ye nsuo ama no wan hyeda ando musuko eni yi fi ni keka wa bia ne chemicals a wo do mu a obenu nsuo ne be wie ne mu yare ne ade a be fa no no prepa akoso so ba asem so no chuma gina ba so pa sa galamse issue na aba ni ama ye nsuo ne bebre aye contaminated it is obi ye nsuo na se nipa na fidie no enye fidie a state of the art technology obetimi dia fam na yi minerals na ye kama na di minerals awurawura mu a wunum a enkrofo na bra bobone ni be ayare ye be kan enti kasa mineral water na de wonuma fine pa yes okay enti won mo anyame yad mo china mo be ye party ahodo abekoso funeral contractors ni na mo hye don so kasa mineral water na ne bo so da form sane ye yes bia ye package no kra ne kumie no enti we no ba bia be ko bia no benya bi no ato na wanom ama ho so atimi ato ya budwunsuo eboa ma wo akasa no me ba ko ha eni o we anopemis on say ne branding no craft yeah packaging no bottle no brand nsuo ado kama pa kasa mineral kasa natural mineral water essentially natural and we dey say the Nyankopon no nsuo no a wo de ma Israel for bra na sukomo de wo muso ko tu nsuo bi ana nsuo no mo se nsuo no mu onyono e na Nyankopon ka che Moses se won fa dua bi mom on fa ntum wo de tu mu na nsuo no be ye kroje e bi de kasa mineral water no esen kane no de na emaye nala no we Moses nsuo ni bi o no mo a chese ahode nko agoso Moses nsuo ni bi o obudo mo se fra ho no mo se ho ye fra ho mara na nsuo no anyu obudo ne sukom di wo mo pa Israel fodo ne sukom di wo mo pa eti sukom na di wo mo no mo ko tools omo di wo mo saka nsuo na nsuo na anyu no eti nsuo na anyu no no nsuo na anyu no no na afei
na ha dwene enanya Moses sugu nyame so no say everybody no say eyi bi da odua bi fatum wodi tu mu a enso na atie nice one face of yakoma to yeyem Moses nsuo no eno ne kasa natural mineral water wono mu a ebe ye wo kama eti no pe nsuo na apia na apia no agosia so bi pe bi obenya bi onye wo number na obenya bi Taifa Accra heye enti one mo kira kwanya yiwa kwan number no 0206 469 430 0206 469 430 and 0303 965 780 and mo asem ana mama ko no kula munsuo epei minum bi say na de eyi mefe no yes ye kama wono ma de che kula munsuo ye enya asem keto and now what's a ma bi ko fie trending stories hajia na efiada hajia ya be di ai na mo bebo mpa ya nsa no didi Adio and the local weekend there na so kra wo say ya fofie da enti nkofo be di papa me samon ko haje ono de oni afofie da bia from Monday to Sunday oya adwuma 8 a.m. to 8:30 p.m. na wakoho da bia rada na watimi aboa enu nti Hajia special local foods eho ena sese wodi wani ekire se na be ye betimi aboa wo enti Hajia de ekoyi ankasa aduane papa fie tuozafi wache jollof fried rice konkonte apreprensa tilapia okro soup ni nyina e wo ho a na delivery guy na manenya busy mo manenya busy mo mo hyeda ma mo pese mo pie fi say holiday mo ye adwuma bre no mo mfre 024 635991 024 635991 Hajia special local foods aduane papa fie ti we de Adwa stories ben na trending aji baby Ghana Florida aji baby ako international asomuni konfu awadane sofu mame okay o se no kire Yesu Kristo o so by say obema de boyefo it is enne na obi e konfu enne obe sofu mame evangelist Patricia Patricia si edu asiama na dia bonu adi akusha mama nya asema na pe di preach ye one se be we tina na grada ono na sesi a nasem eda paso enu ayete ha yenka bi nhyimu ene yete se ye de agrada akokot ye de na kogina court na nkofo kra dwen ye omo se one empress gifty enkomo ye ba yeyi omo toto ayampia mane wo mo ho e wo social media yi me kwa na me ka se no se na eye bi for 2022 sabre no anu ogina mu dendenden na agrada wo krom ha no ena ensensema hudu obi bo ba ye se holiday ena holiday ti ena holiday Somebody by a Ghana today you will be now mama kwade ba ko ya me nwanwan say ana okay nyame na tena de wo ya say Tuesday no ko bom payo wo she fita grada ko bom payo national thanksgiving boy e ko chairman panyini kura ya na wa wa say empire bonu so nkyere say wo ye bonu ya nyame ntua wo the fact is say wo empire no kyere say wo ye bonu ya nyame ntua wo ka akatua bi wo ha ye de be ma wo se won saka esa won saka even though watie empire but nenso wo se tori bi kwa wa ye obi ade wo ko sere nyame wo bonu fa che ba nyame ti bi ka ko nipa no ne ko pa ne che na wa ko nipa no ko pa ne che no ho na restoration be adwuma enti se wo be ye Kristo ni kwa no wadi wo obi sika eti bi che wo ankotua eti bi che eti bi du tum na ye de ayi ye mama evangelist e sheka na sam ye ba kope o de to na so mommom pai man to be honest ena nchene nipa die mia akosua nipa mo eno ho say na it was unexpected yes say na unexpected so mo na pregnancy test we nim say Ransford be nya ayina one fan to so ma me bra na ye de ni free
courtroom ho na yɛde ne kɔwura car ni mu no na wotum sɛ it was unexpected na akosua yɛde ne ba ne yɛde abanka ba egu ne nsa na afei yɛde ne bɛwura car ni mu na maame yɛtu no wege wege kura no nhye bi ɔno ampa na me ka sɛ me se na wanyene sɛ because asam na alinga on wo sa achew ye time no na o sika gari no sika gari acha edigeda bobe ya body afofra edi prisemba na se me ka wo ya body afofra eno nkyere se ade bi a wo ye ne asotwe no emma wo ya body afofro but asotwe ne de ebeba etu se se Paul say ebra ono no ansa na obey abode foforo nso no Judaism ena no gidie obey abode foforo niema odi ye nkofo ye de bi ye no eso no obey abode foforo and we preach the gospel to the Gentiles on nam miamia bebre Ephesus ne ade nyina e kanyame asem but eduru bra asotwe de no mistreatment ni prosecution na wode ma a Christopher no akoso ahwe emu aye o ena ma me na tim ye o and 15 years no here ni kunu afa ni kunu atunu ne course ni Christian man ye mobo ba enu okasa etiefo mo mehwe ye Facebook SOMPA 106.5 FM akra na ebre de ma me na hwe ni ye de ne koyo ayede ne koyo de ne ko ye de ne ko hwe oba Shadi akosia ade amani payem oba he kan no dem we dey mum for be he kan Land Cruiser we dey buy but she ye dey not a police for all come a police for car dada ye dey not to oba court ho no we dey ne car mu luxurious car and we dey be pie ho but as they say unim me addition be brain addition wo mu pa unim say oni ne kru ne ba court ho but wo and wo ntemate yes onu ko prison ni kuna betra ka ni mu ko fie akosia sa na wi asiti e sure ye nyina ya be ba bomu o so bia be bu na konta but obi abefa ne de obi abefa ne de ena honest onim se bibi se beto no menye ni se wada sorry na wo court because court no wakwa and what then mantle na gu handcuffs no so ba ma mi no nani adi o mami nani adi o because obia wani na se bi be si ne yese ye de ko prison 15 years nka by now ko osu nko da fom kura de ne se guniti muni ba sa ne lawyer no so ko ya pi oba court no se wig na na se eni ya na se oba o de ti mu se ya na ba because who's one no per life eti o se ne wig no a o sheda esiesie na so wo twi na nim kura wo se wa ye make up eti minim se bia me ye sure se oba no na hwe ni kura sia ma brantie wo bona ba so e wo asore de mu adwuma pa mo ye no bedroom e ho nkomo a wo didie akosia ko no tum to be honest with Debbie asema meet me mamunse me person ya papa ba me meet me mamunse madam ye di ya rahu awie o o madam me post na me say sorry abranches am kwa be there alone be say ma say asore no de e mu be obekwa so aye and was we Kristo ni a we enye news okay Kristo ni de we say but you say news unim say Peter catch ro mo say ye persecute you for the Lord's sake me mane ho me mom say ye persecute you fi so akodi konkonsa ye persecute you fi so akowie sika de no de reward bi ani okay it was a persecution here too was say wo ye nyame adwuma na nipa bi town na na say nipa bi tetewa was say for his name's sake nyame na wo kodire mu ma no ntine wadi amia na mom was say metese ye say wanya amane hu ne bazan a wakowie obi sika sigagare ana say bia wakofo obi kunu ana wakofo obi yere ana so akodi obi nkonkonsa na ntintwitwa ene de ohawa bra no de o say reward bi ani eti we ni nim sade de no for the name sake o say for the name sake o so ohun say ma me ne ho abatan nti na ama na abatan ma me ne ho abatan
was if me na me di misika and me say mami 2 cedis na me ma 20 Ghana na de abana me say mini bia we 15 years asem we 15 years asem akoso mu aye o ene katanka beba na safa beba emu aye o emu oya na sa na woni de we abuni unsa akoso ya unse de unse do si comporto no asa na ba mu ye asa solid and the poster no na eye uraba pa like na solid pa and all this our prayer so no dey abanka ba no so oh eso da so kura ni mudie mu no yes comporto ne ho pa aswo wo gidie bi se obesa ba se obe free okay so obetimi ya appeal nti ba appeal ne kura ba bia yes na ne be so ba dan ne obedem yes ne de obetimi ati so ba de obedem se demu no so yesi etimi so okay se president so timi pardon who's the president so timi pardon presidential pardon so etibi e kasa fa wokotumu a na duru day bi a president eye obetimi akasa munyi agrada but ono de mi ogidi sese impo emfa mu ne sentence ye de bema no se duru bra president emma pardon na oye obi a migidi so benya pardon ne bi onyo mi ogidi se impo ye de 1 year cry chombe ya appeal ne bi etum cry migidi se ono de president betimi pardon akoso emu oye o but say what you feel na woda wo papa bi so na overnight ya sesa woda bre aduane a obedi emu asesa bibia ye different ebe den mamimfa Facebook live so 106.5 FM Accra em so manfo the greetings kakra aba na yemfa emra yenua Pedro wasi Pedro wa me was Maldina Cruz and on also the about say I'm really enjoying the best show live wo Indianapolis Kumasi Tanoso Kesben Junction and on also the nearby Baba Mahama Obuase was NDC 24-hour economy no scam was like a grad Gagari no dear no Baba Faton was watch ya dachi hene honorable Besma or say Akua first vice chairman Emma Obuasi East NPP among Kuno and watching so Jeremiah Simpson was what the happy birthday ma Dr. Emmanuel Eyisi or say your humility is evident waho brasie e de dipefe was one yankopo ensha no wonya wokese ne friend munyam nkwa munyam eno nti Dr. Emmanuel Eyisi happy birthday ene ye de ma wonso wodofo bi di ne birthday ne nso afofie da obi o ha opesa wo chia no a obetimi e de aba sompa 106.5 FM Accra ebekin kind happy birthday to Dr. Emmanuel Eyisi Nana Akuamo Abonten Ablekuma Central say good morning akosi enhira may the happy birthday Emma my nephew Jerry James Asante yata friend Central C wo Banana Inn enti Jerry James Asante okay Jerry James Asante yata friend Central C our Banana Inn onyame nsha Nana Akuamo na edisa greetings nti papers no anyhow and some are trend no odo wonso adwen chiraba 0260 196062 0260 196063 na wabaso waba abechire wonso wadwen sama hodo a trend ene Ghana de and some trend no baako ofa social media no nyina nana agrada mama part ya jeli no eno ensama trend no ebia enti anopei ya bie kwan atom enra so ejebo Budo City kwan no ya twa ahoma mu contractor ebe hyase aye adwuma eno so trend wo da ubom nti ne holiday no ubetimi afre na wahwe akre wadwen obi na bebo na baso anana mo bi na obetu a ni nyina no ne bre enie enti ya na wahwe eno enso agrada jailed 15 years eno ewo ene da ubo emu ena ajejefo nipa nso no a ye pagya wo mo firi appeal court eko supreme court no
enora omampani de wɔn adwuma ahyɛ wɔn nsa omampani sɛ atade na wɔn ahyɛ agyegyefo atade na wɔn kɔhyɛ wɔ Supreme Court no wɔn hyɛ a wɔn ma sɛbe nyansa emra atade no hyɛ mu nyansa ɛbɛbam ni sɛ adwen a emu dɔ na ebetumi de ensakyra ya ba ɔman no yɛ mmara ahodoɔ ɛne yɛn hyehyɛeɛ ahodoɔ emu no ɛyɛ ade a ne nyinaa obetumi aka ho wɔn betumi ayɛ ama na banti wɔde wɔn adwuma hyɛ wɔn nsa wɔn kɔ akɔyɛ adwuma ɛwɔ hɔ ɛnum ɛno nso trende ɛnɛ anɔpɛ yi asɛm baako nso a trende NPP for sɛ Ablekuma North wɔn nkɔ abatoɔ no wɔn mpene nyɛ sɛ wɔn nkɔ abatoɔ no wɔn mpene ma EC rerun election no efi sɛ dia EC call parliament kɔ kaayɛ ɛne dia ayɛ no ɛnyɛ nɔkorɛ na EC for no wɔn ama NDC ehunahuna wɔn enti wɔn kɔ court ɛwɔ saa asɛm no ɛho ɛno nso trende 0260 1960 62 0260 1960 63 ubetime afre na waba aba bekyere onso wadwen. Hello, good morning. Good morning. Udini baby a ukasafi. Piaro. Meda se Piaro ma entio. Good morning. Good morning. I'm say Ghana Hanom. NDP fi pesa wo mo ka kire say ikuru no oman no wo mo diana. If you pass over Katra, without them, Unisa Ghana cost one. Sagana, a higher tenor, the NPP for a person woman can try. I don't know, paying Crown Security Agency, one more agile woman, Pena, woman, Goto, woman, a war party, also say on my nana. No party corporate. 38 years, 88 wives. Shall you maybe a woman penny? Also, this is the time. Also, Ghana tell woman say, and brown Ghana Hanum. They can sweep all of them. Opio the police one of my demonstration here. They should arrest him. Or man can't demonstrate almost on the courts. Oh my grandson. Okay, Ghana Hanum na. Right. Yeah, so MPP do for the past 8 years. One more opposition still they don't learn anything from the opposition, and they are so misbehaving. What kind of party is this? We look at a party they go now no audio again. All right. For before that's it. Nyaminsho and so there. And a holiday mu yeguso ye name 0260 1960 0260196063 ubetimi afre na waba wabekere won so wadwen ansana yakwa akofa sports no ye de abro eno ebetumi ama bibia ye kama sadia anope yaka kire holiday no nti enkrata no ama edwa eso na mom ye adwuma ubetumi afre na wakire won so wadwen sama trend ewo dewubo no emu ade ache bia yeguso a ye kaka wo se 21st clinic for na so asene na ye de dwumadie no abrewo 21st say anopei baby a wo bia ma honye hai na bra wo mo nchen se ye urade pe na utumi ba wo mo nchen dia wayaresa ya edimu onsa ebeka ni nyina ede afri wo mo nchen enti ya na wakwehwe wo mo. Hello, good morning. Good morning. Good day, baby. I'll Kasafi. Say Emmanuel, my intio. Amen. You're the shaker. You're the shaker. And you're catching so those Edibequacosi. Now you didn't say only MC, a human now one more, and the improvement of that. Right. Obi biara amira oba kate short kate na se no nyamisha no ye fam paibo enkai Sheikh Salifu echi right omeni Ebenezer Kobna honorable MC ye fente wo mo echi ne wo mo mie wo mo ho embotakwa edwuma epapa ewotakwa na ye ni se enye dudo siti nko Sheikh se utie mi a
na mane nyeta kwanko a bomodi na inner roads ni na oba old town hanoma street bi wo hon na ho tutu kura da ko aja ye ntia san papa ye pa pro bomodi na bra hanom na behwe saa kwan bi emergency road bi also the hospital road also opposite first class computers no bomodi na no mehwe emanye Jano Penichia shit, Michia, honorable, also, Yamenka, whether you need right. Yan so yet as bebre, a raden can holiday imu na yanko yanim. Adiachin, once wadrin tre, de wa here 0260 1960 0260 1960 which me afre na wabaso aba abetre onso wadrin adiachin answer na ofreni no beba no na me ka 21st ho asama kire wo se eba no ayaresa edimu a wo mo na ahuradi nkan Ghana ha sese obi anim se wo mo nnuro ene wayaresa sononko yade a wo mo sa no edoso yesa yade bia kankan ene yade a ntini mu efiru sisi echi fa osire mu call 9 esi form no say entini e wo hwa efe no sciatica nerve no say hotechema ne ya aibeyew ene ne hawa de bebrew no eno ene eye adwuma 21st 21st for asem ne say wo mo na hwehwe yade ne hunu ye enti ye wo mo brand enti hwe wo machi akwan na yensa wo yade ma ye ne obi nkasa ansa. Good morning. Good morning. Morning. Udin. Ejan kofimen sam kasefi brabo. Meda se ma yenti wa no pay. Me tedi anopa nti media ne no asem na America. Okay. Adani ba hanmo a na efena ake champon. But the maybe ba o me na efena operation to do asef. Right. Nti nti empan se wo shoot dan na say with my garden kitchen will feature how much about between edim kaka na yen takwa hade no koso wa hapa self facing feed yourself na kwaso me emponche high adwene emponche right ya body na mu ya bewe ya banchi na mu ya bewe nti someone maybe anchire o mana ana say wo mo dia no maybe anchire o mana na mpeke mbisa no asem right emra de chechire wo mo say oyen aboa emra da ho yenyae wo mo trasa environmental health for ene di ho dwuma na mi pacho we say eye dwuma no say eye dwuma eye dwuma esese eye dwuma nso media men ka say eye dwuma because niema emwa na ege no so obi na japade wo obi na japade o ko bonzi ya no so dia section so bro right me sre omo dia no me pomoche wa yesre omo omo fi die mai pomoche wo ene mo nya dwuma yen so ye da ase bebre holiday we ensi uye ade nyina mu na bibia anye kama 0260 1960 0260 1960 ofre na uremu a ye be fo wadwen kire ede atoa so na yakọ yanim ewo eye eho enum ade ache egusu a yekọ yanim na mom internet services na wo pe ewo takwa ne ntemu ha de a internet services ba ko a ejina so na ebo adwuma na ni bibia ehye ye no eye Star Link Internet Services yeni nkomo yansa. Good morning. Hello, good morning. Udeni baby okasafi. The name kasafi ni watambu. Meda ase mira mayenti wa no. Me yo bebe abo is a self care na baso. Na go face funa wo ye dwuma no mum. We tweneja. Ehun hwe e ti ko manya atwum. Obi ka e tie ne ba. Enentina ora enentina also wanya kwan abaso ntu so bo abaso na aka na o kana ye nko. Nti edwuma na wo ye obude city no. O ye go face ro woni atabu ni watabu fu wa pam. Right. Iye bia no wo ye bibidi eden de ma wan. Nti atabu be konuma township ni na go face no wa eden. We see ho. Ehien sha go face no wa ye mahen. Ye je bibia go face no wa ye mahen. Nti da mo kwanu na yeda ko to nenim nti mo won frɛ no mfa ginfia o bibi ya tekokonu
na chim ho ina den o da ho on ye den hu no no li edwuma no no on ji atabofo go fefu edwuma wo ye mo ho na wo de ji ntia no right yada asene so de a wo de eba ye 0260196062 0260196063 na wawura enkomo no mu ama yetumi ekọ yenim ade ache ye Jones wadwen kyerɛ ene holiday yi mu nsɛm asisie na trende na ye ka ɛho asɛm de when na wonso frɛ na wakyerɛ wadwen in the next 3 minutes ana 4 or 3.5 yɛkɔ 4 minutes so no yɛbɛsan akɔ Accra na yɛakɔ akɔfa holiday sports no yɛde abrɔ ewie ne saa pɛ yɛbɛsan aba na yɛbɛsan akɔ yɛnim enti no ya na wahyɛ no nso 0260196062 0260196063 na wabo awuram ama bibia aye kama na meka Starlink internet services ho asem de akyerɛw we ye internet ba ko a aba ye ntamu ha anuanom internet bia wo speed na ho ye den wobetinde ho ato so abre bia enye internet no a kakra bi na atekoro eno internet a ejina so 24/7 Eyama udwumadie bia wudi a uhia internet ewo mu enti ya na wapebi yemfa ofreni good morning udin ni baby okasafi pacho efrem by service station meda say mira ma yentie wa no pay wonso de a wo eka ala pay nyakopon onsha oni wodwuma pada no bia odima right mesum de ka tambe kacha say agrava de no That's when I will be a dino true. And Bravo and Bravo. So, I think I said, Bravian, no, great. I will the man that will go to ticket to on baby didn't go another. So soon, yeah, the one said, which bit me a bit mad than that also. Right. Now, until you be a dino two. Right. So no bokono bit ma sa dan ya de aba wo so bia yemma bibia ne kama mesisu nia panokwedi ade ne kokwa ma ne kokwa tuntum ma ne wo na yi choko tuntum ma ni pano ade na nko nkwache no right kebe bia je so afso ade kitiki wo me bia de ne gwazi na ba tu ye bibia na ho na I on the best no so we book do so that rinse no ntwe me hwo no kene ni me hwe rinse de corp so pa nya kura no so mfa tu ye na ma bidare ento ye mfa ma ya da wase na pa nya men kan ho yan se da se bebre abusanfo obetimi akoso na wafrɛ wabɔ awuram a yɛde wadwen kyerɛ ɛna ɛtoa so ade bi akye amu nsɛm ɛna yɛde ɛma wɔ ɛne nso ɛyɛ da foforɔ ade akye kakra igusu a yɛkɔ yɛnim na ade kye bia ne mu asɛm ti no yɛkaka wo sɛ baabi awo bia bra bɛka yɛ ho na afi yɛntumi ɛnhwehwɛ ɛnneɛma nyinaa ɛwɔ ne kwan emu 0260196062 0260196063 anopɛ ɛnkyɛ yɛbɛfa sports no wie a yɛbɛkɔ ahoma no so akɔ akɔdi nkɔmmɔ good morning hello morning udin ne baabi a okasafi efrene ya okasafi ba bobo me meda se bra ya ma yenti wa no pay epacho ekwan asema ye kan isi ya ne che ba bobo me isi ya rinsi nya djuma enti rinsi se anya djuma enya gwenti isi ya se saka ababa bobo me a eti se konwa ya ko fa yuma ka ne ne ke ina isi ya se enye ya was shortcut with the gains when kaufa hon mu ananka osi baba mu kwe de tuntum nya ekwan bia mutimeta experience mo na bi ke kuma amaye ni bitimi aka bi tiaba okay kutaka ji so ko nwanya sana right all right penifo atiewu na wo de wasam nso be kwa adwendwem yeda ase nyame nhyira obebre hello good morning udin ne baby okasafi nana we did the ofori kasafi takwa haya meda say bro ofori my enti wa no pay nana me problem takwa urensi ho no
actually on last week million could be a friend Richard Paul of free Bravo with the office now no lawyer no but lawyer or a champion underground right now company after the back say omla a champion good star you know obey medicals war we Raboni obey medicals me were doing me no to be an offender me were doing no so a comedy when we medicals a comedy no the almost on trial results the comedy drop a BBD nam so comedy me cut the home madam obe and I say business and I say I Australia omisa no so open normal very be the shadow of a station where say we get ya na when the baby team is am ko so opole mi yes na fa na mu ko fi atia nam say nam tell na me so me try me be the dia say ma cross race na ma wura achi na opole the one come ya te pa de e ko fi pa na ma say ko fi the opole on se mu ko ne no nyam right Masa, nchini nipa bise no ya ofisunya yo. Wabe uwe o takwa. Nesta oka takwa sema. Oka o takwa de masa. Obu kure na dress MC. Se adwuma je no so obedi wo no de e me mesra no. Omo nya nta na boys no oba kete kete nyina. Ya fa pika so sha we ma gware mu ma. Ye nya ba so boto me da. Okay. Yen so ya da ase bebre abusuafo ye da ofre adwuma de no besi ha na ya bohwi akọ sister station Sompa na yakọ akọfa sports no ye de abro ye ba ye de aka nyina ebeto aso Pepsodent, cavity protection. This advert is FDA approved. bia chen ya ma we bia kwa aba ene efiada ye de nyankopon ase anopei ye de ma musem abro ye de agude musem to ase efisa be kopem se nwotwe ebobo ya to ni se tip off ena ye de ba amana nsem ewo musanso na efisem enso ewo mu na enu a me kan say football na say sports enu a sports fraternity na ya ntia sempa asanse Diogo Jota onene nu abe my friend say Andre Silva omukunya aka kwenhia omantimi and survive enso enfiri no pede mu komo berebe enso ede eba enu ampanefo pi enso so 8p omu tribute enso na no achi clubs awodo na enso de omo de bai kuma sasa ne kotoko bibia ne Gold Stars omo so timi de omo de ewema bibia so 18 eye kama ne sima foforo pi ana no pay yabo ano ede mu sem ebedan ya T4 ewo djumadi enso secure sanitary pad aka ho ena no pay oba bosmi akontu ebe secure ede am American fu secure sanitary pad enso ene de amampa chobo wuramu
o joma so ba kwa do so pesicure sanitary panel bi aso etim ay kama enso e de amount enu achi no meduma faba center Dr. Time da so enso so e kan ho bi e na no pede agudemu nsem no enso etim e de eba e na no pe wo show no so enti meduma faba center Dr. Time da so ono e na e kofa bai na de ten Saudi na e kidney failure ana hypertension diabetes stroke waist pain enu achi no o de chronic diseases ana say typhoid yare bi how infertility opa na oberma ba chomo fumo ni chim o metimo for ba center na Dr. Time da so on for time ento yare no so no tu ase enfoman kran yo pokua se mahira sanso akuma sensona sa santimantamu ye wo buakwa agogo ye na aban school no enso so na edi ehwenu mu 0244 774 282 0500 727 215 na metimo for ba center mpani for enso etimajo so we na bo for no pay o ma so ya sen da gude mu sem enso e ban tantam sen start with the sem na we wi a ne da manane sem na enso etimi ato so na unum se enura na is a Ghana Premier League 2024-2025 season Bibiani Gold Stars and a crown of champions say omo na this 2024-2025 season almost any team league season they see omo na so na enura na is say omo team ne trophy no ebechire Honorable Sports and Recreation Minister Honorable Kofi Idi Adams and enura Bibiani Gold Stars team ni nyina from playing body technical team staff and management omo team PM our Sports and Recreation Center and as a sports minister na so and so at the trophy no and so a presentation e honorable come na enkomode die and so etimi ko so abra Bibiani Gold Stars team no and so etimi sports minister na omo no owure fensa kwasiadu on the CEO e de ema Bibiani Gold Stars ono e de nsem sei e to the abra omo besta sports minister omo the Ghana Premier League 2024-2025 season omo timi gie no trophy no ebeche sports minister kwasiadu nsem ni it's an honor. No, I'm always happy to it is an honor to call on you today to account to you about the success of the Bibiani Gold Stars in our 2024 historic achievement in the Premiership. You recall 4 years now we came to the Premiership and we did our very hard this year. We are representing Ghana in the inter-club CAF Championship and an assignment that we need a national support. And since you are our first father, we didn't feel that we call on you today and any assistance may be in your outfit, we vet it from you. Because you can't say that we have won it on our own. So we are carrying the head and so we are here to account to you and also to seek your necessary support in this international. Enti we enra wabra Bibiani Gold Stars technical team management any playing body no omo trophy omo je Ghana Premier League 2024-2025 season on omo beche sports and recreation minister Honorable Kofi Idi Adams enra ntensem a opanya fensa kwasiadu OSCO enma Bibiani Gold Stars so ne sema eja ono so ade tuja no pedum sem ema inatie for na no si ya ana sports and recreation minister Honorable Kofi Idi Adams and so I didn't say eto no chema league na imagine the man nyom se omonkwana se Gold Stars nkwa na age na emum eyoma mu ni nyina eno achi Africa na omokọ no omfa show mutum se omye plowed se Ghana Premier League 2024-2025 season omutum je na eno achi omo na akwa jan Ghana na mu e Champions League na enti eno nso so no omfa show mutum se omokọ no omokọ akwa ebi no omoja Ghana edin papa yedi sama sports minister and so other two Bibiani Gold Stars team no and so enra It is no more just that of Bibiani Gold Stars, but it is an assignment on behalf of the country. So on behalf of Ghana, you are carrying Ghana then, and so corporate Ghana must be interested in how you do it. Indeed, if there is a way that corporate Ghana can even support you with even beyond just financial and even technical, you would have to do so. Because if you do well, it is the corporate Ghana's image that you will be projecting there. So
your call is in the right direction, and I think that it's always been the tradition. The only bit is that we should not arrange immediately with His Excellency the President for us to have taken you there also to do the presentation. But I know in due course we would make possibly that arrangement so you can come, and His Excellency will also have the privilege of receiving you and seeing the trophy that you won. But Etiwe Sama and sports minister after Sabibian Gold Stars Eco Piemon Afiano. When also added two woman. Now I don't know the 2 Gold Stars team and him say or Chajuamo say Africa no Mokono. Anya Ukraine Champions League group phase there. Esomutini Evremo Honor. Go there with the mindset that look, we are champions of Ghana, and Ghana is no mean country. We are a great country on all fronts, including football. So don't be intimidated. Captain, make sure you encourage and motivate your colleagues, the players, that nobody should feel intimidated. That, hey, I'm playing against this team. Yeah, it's a big team. They have big players. You are also a big team and you are big players. That's why you are champions of Ghana. So you go with that kind of mindset and listen to the technical instructions and what have you. Once you discipline yourself, you go very fast. You go really, really fast. Let's take our diet instructions a bit serious also. Sometimes I know when it's time for camp, you are hungry. It happens to all of us. You want to go and hide and eat some kinky and then eat some food to balance, but it won't help your performance. You are running and you are struggling to run and then you can't listen. Now, you do your body. So try and listen to some of these things. So it's difficult, but it helps you. That's what I feel. Okono de aden na so no Ghana fo nyina ye de empire etamochi monko na monko moki Ghana proud enzo nti we ensem a sports and recreation minister honorable Kofi Idi Adams enso anura bibian go start ko pemu e wona so ye no wono so de tu omani wona pedem sem e ma unity for na onum say transfers ne de enso eguso ekoso na house of folk fie asamo aboaten Diego wono so no entia matete say has phone panifo any boy no etima party ways after 1 year boy no so say has phone panifo che modern or from to na party ways Adriana Stars as we hear him say boy friend say Mizaka free from Brekum Towsin almost was sabit makan no bisi na kan ediama Brekona say Adriana Stars and so on Kwame Pepra owuramu India kusi na kan hon ma say was safe hon ma name on ekwakoro mo team foforo na team friend say Silver Rain FC and they was 2 years and so at the amount of pay them some MINT for Ojuaden and watching a fear ban here and then Baba Adamu was say Bonsu was said Eric Bonsu and watching Solomon Agwesi so Bibian San here be only a free ban here on FC Zurich I'm a contract no I'm a mutually on my party with intino so what is a ban here and so what's my Sunday amount of folk here be free there ekopimi wada manon so enyo Frederick Asari enso nya ekopiemu ewo Durban City FC ewo South Africa nei ono so kotwa ne bobo so ewo hon Kaula Football Club enso enije go anaso mani di golden cake omu goalkeeper na chi Kofi Saban Kelvin omu so ni di na chi seboy no omu san so beti makan signature so no na chi no enyame adom busumi ekwa akosumi ya otise boy friend say kunadu yi adom ene has folk contract omo ne de na aba na wiye to okoto so be fufura and also no man young one of them sem for Maxwell Ajiman Akito asane kotoko defender former okupiem our Kawala and watching no say kind of class be Adriana Stars in high school abo say Adriana Stars and the actually and watching no Tachima level wonders and so ni jechi we sina kind of Kawala clubs in so ni jechi say boy no almost sans with Maxwell Ajiman Akito no so we sina kind e the amomo and watching no Bechem United former player and what you know Achim da Kotokura some former striker Augustin Boateng so no and as an Kotoko team no and 8 to 9 years say bibia to toma on so bit ma sina kan e dia ma kuma sa Sandu Kotoko and so na pere musam MIT for Ojumaden so President Cup team abaso team am shatter image no hanasa shatter flyer no say on the official performer our President Cup yami adma Sunday
and also 8 Mabasu in Sunday. Accra Sports and Shatta Wale, Shatta Movement, Shatta Boys, and munya mo fo ni chem our class sports and say Shatta Wale and eba na president cap no ono so etima ba be so occasion no na bibia enso etimi aye kama na ma so didi Draman head coach the man has the folk and ebusanse na me aduma o be first assignment against Kumasi and Kotoko na me aduma Sunday president cap ma so didi o fan say you have to remember that Kotoko have that huge tradition also that you need to respect. And you need to acknowledge that they have that quality that brings something good about football, and this is very, very important to acknowledge that wow, this is going to be something that is very present for Ghana football. Having the two great clubs playing before His Excellency John Dramani, my namesake. Entiwe sama coach Masudi Dramani enso eretuja na pere musem ema ya chief away from where tintom na yenkodi nkomo kakra enso awa amanane na afa yemfa amanane nsem no latest update nya emfama inatifo enso ojwede so na mame jego chota se won image am pa fato so efama me na di boy ho enso enkomo kakra na onum se osina kan edima Liverpool clubs ni bebrebe na boy na tuma sina kan enso ede ama omo na enu a na say na otwetwam ya na onso timi kokoware nti say holidays oni ni new friend say Andrew Silva ono so esina kan edma Penify FC Portugal na ese omo holidays Spain je omo so etima jojo omo kakra na enu a na ese boy no enso timi pimo Liverpool na say pre-season no ono so etimi no omo start enso honom na eno obom say nche eno ko surgery to doctor man advice man in full plane na say o travel by car na ono so etimi ba no bepina bia so etimi ka no nam kwan so mo ba na na fofi antwata boy no enso ni abenya kwanhia ene boy no so etimi na say omo so etimi an survive enso enti we awra wo sama no a Liverpool and football fraternity nyina eno so etimi ba ya na say Diogo Jota enso so na say e can't at the phone kan yentie after Kwan Faso was starting the football career kakra bi yentie Diogo Jota. SOMPA FM. I started playing when I was 6. When you start, you just want to become this professional footballer and to play for your national team, to have the opportunity to play on the biggest stages with the biggest crowds, to feel those emotions, to feel how happy you are, constantly searching for these feelings. I remember my first football memories, the Euro 2004 that happened in Portugal. Everybody was so excited for the tournament. I just watched first time Cristiano Ronaldo starting in the national team. I always followed his career, and scoring goals always been my motivation. When I was a kid, I wanted to play in the Premier League. I didn't even imagine to win it. I just wanted to be there. I knew that it was the best league in the world. I fulfilled my dream when I played. Enti where Diogo Jota Kwan Faso was starting football career and no pere musam ema inatifo na enu Liverpool fans dodo na enso etimi pay tribute enso ede ma bo na yentie nsem amukwa Kwan no mfaso pay tribute no Liverpool fans no omni Diogo Jota edin enso etimi eto ojom yentie Liverpool fans no Kwan no mfaso no mutomo ojom no. His name is Diogo. Oh, the president of the country. Enti na just say ho sampa eno Liverpool and football fraternity na say no ayantia sampa Diogo Jota and new friends Andrew Silva almost akwansia omo ekunya na minim Ransford media kwa accident no footage ni kakra be kwan si na asem di tumu ti ne check so obo hu na ka da ma Facebook for no na omotima hwe kakra so na prime minister enso ewo England enso so na say UK prime minister we yes kwan yes oba Facebook
na UK Prime Minister enra ono so etimi ekokopie mu enso ono so no disam opie no tribute kama enso edema o ma no pay jehwe se yensa beka ono so na de na de musam enso edama inatifo enano pay UK Prime Minister the voice now or the uncle Deputy Prime Minister among UK my mere friend say Angela Reyna and also Kohonma or dinner no same kakra MIA. Diego and his brother, and especially given he's recently married, he's got 3 very young children, and I think the whole world actually is really devastated and shocked by such a tragic end to, you know, someone who is well loved here in Liverpool, and I think the whole city is there to support his wife and children and his family. Because it's just such a tragedy, isn't it? You know, only 28 years old, he literally only got married less than 2 weeks ago. Just absolutely shocking. It's heartbreaking. It is absolutely heartbreaking, and just shows how life events can change really quickly. And you know. Enti we ya reho sama no pay. Yede mu sama yeti fanwa na yesenya asem de kura. Njana ko hwa asem aboto kakra be di bia so bitime fa. Na ya fo wentu bo ne nso. Wonim say Club World Cup enchena eno so etimi abaso na say eguso ayekoso a na nyame adme na match se beba so no from Nancy ene Hila enso beba so anwume no num ena adwuma de enso beba so ebo anwume no nwotwe enso so a Chelsea ene Premier League game no eno so ebetima abaso na pedum sem ema United form enso o show no so na yenhura mu na yedidi dinkomo kakra Tyson Fury ana yebusa se nei se what sound return mu se enche na ABA no eno so tournament enso etima abaso Istanbul na openye busa say boxers na do na tima no kill down na say so sorry turn back by boxing ring ma why pa na person sha no was he men my boyfriend say Osley ono na bese mi sha na me nya ono a Anthony Joshua wono alex go fa me man say me hi omo papa yenti asema Tyson Fury no a would I rather fight right now Usyk because I want me revenge in England. That's all I want. I want a fair shout, and I don't believe I've got a fair shout the last 2 times, so I don't know what I'm going to have to do because I can't really go to the decision. Yeah, that's the one I want. But if I don't get that, then it'd be Joshua, the biggest. You know, it's Anthony Joshua asa onye ready why Tyson Fury nyama call them first when ask me to kwa with more for about center eta each no pay sanso na secure sanitary pad and pay almost can hone da with them na be from Suffolk and Tanka Ransford and dem ko Facebook onya videos ni pictures ni bibia kama anso eti me hwe ho no yeah sorry na juma dia ka first amura so for dia ko nyame adoma Monday yensen
Sompa no trendy o. Sompa is trending and trending and trending. Trendy pa. Edino ko pa. Enti ya declare say Sompa is no more a new station. Enye new kra. Because ure mu se si an na bebe ya haja bebira to agu ure baby kra. Sia. Asem haja bebira to agu. Ase yako assign aba ya ye de mu biem yako Sompa 106.5 Accra yako fa anope agudie mu nsem edebro holiday edition na baby ya dri ye ba abewura ye assetes dwumadie no emu ensem a esie ye beba bedi mu nkomo ye wi a enen so Friday special ye be kire ya dwen kakra won nsem ahodo bi ho yemfa ne se abrabo a wo boyi se aka wo wan yi a pepepepepepepe na wafi asase so a ankade na obeye within sa 1 year no ebi se ono de go be chini wiase afana nyina kuro bi onko so da nko be ko ho ebi se obeji nani ankasa obia wo de awaye na dwen se ekoba se aka ne 1 year no de afiri asase so a kade obeye ni ye bisa wo se ye bisa ye nyina ye ho se eka wo 1 year wa asase so a die na nka obeye udin sa 1 year no emu ubesi adan ubetu kwan obeto cars ana die na nka ode sa 1 year no a aka wo asase so no ode ebeye eno a thought provoking questioner anope yepese yede dosuko ewo ye dwumadie emu enti na ye hwese ye ne special aid Emma MC Yewra Honorable William Apia, otherwise known as Coco. Ye no bedin komo but I said in line no nyanto munti no. Ye beye assetes. Ye wie assetes no we ne nyano a ye de be so. Na afi ye di enkomo a ewo ho na baby abrebe ma ye kwan no ne holiday no na ye de dwumadie no asi. Of course, said ye di kan aka kire wo no. Ade a ensem bebre trendy ewo man yi mu assetes no dwumadi a aha no ye asem bi asie ye dom suko de emfanto ho nhwehwemu kakra wo ho de babeto wanim ti dia yaye aye de aba beto wanim no ene na ye kan nti assetes ndo na ye kan ba bia ye kan nokre pen ye kan ne pen ye mfan wada kura twene no si ho a ye botwene nanim ye mo enchen enti na du ba bia ya na assetes no mu oya wanhwe ya obeka sa bia yitwi wanim nanso no saa na wo se ye kan ti ye koma wa na wa boya baso ankwa ma wa na ode adane wo nsa se be ya ochena ade ye mu no ebekọ ede amao na ne asema asie ye Ghana ha trendy ye Mama Pat, otherwise known as Nana Agrada ne hon sama call a prison ye de no kro ne hon sama trendy any charge na ye de abono no eno ho na ne ye de assetes no ebegina because ya abono kwadu enum konsia na sa kwadu num konsia no ba ko eka ho no ya to din se charlatanic advertisement. Indi ye kan charlatanic advertisement a den ya if you say koso wo ye man mu papa but obi amia no ene ye ba behwe de amra no kan mra hodo wo ho a ebetime aso sa de na no ena afi uhunu bi a ana wo be den ko na wo hunu se ade we eye charlatanic indi ye wo se mehwe me ho eye ewo ho na yenhwe eye Nana Agrada kwa ye de no ekọ afiase Ken Boamina yenhwe ne honsam kakra ya yade eto hoi na yemfa eni enkomo emfi eha enom wo hwe eye sedia
nana agrada ene yede no ekwa afiase ya ade se judge no a otena adwamu no or cite deliberate fraud and need for deterrence in agrada's 15-year sentence. Judge and say deliberate. Not just ade a ye boapa eye. Enti or say there is a need for deterrence. Ade a asotwe a emu beye hu ana den na ebebo nkrofo ebeye sua de ama nkrofo eno na saa asem ya judge kan ye na ye pese ye gina so na ye hwe charges na omode ball na ye didi nkomo nya ne charges ne nyina ye nim se ye charge for fraud eno no the criminal code no any other laws deal with it na anope no ye pese ye hwe de another leg na ewom charlatanic advertisement no enti ye nhwe no so but preamble ana say the amidi bi ansa na mawura assetes no mu no judge otena adwam na yefre no he Anna Evelyn Asamoah Circuit Court 10 eho na oye odini judge ewo ho na ono na wa sentence na agrada ade ne ko 15 years imprisonment na o charge no 2 count defrauding by false pretense and afi charlatanic advertisement no na eno achi no omo charge na agrada 25 penalty units 25 penalty unit as a 25 penalty unit no all calculated be amount to 300 Ghana cedis. And is it 3,000? Okay, we'll find out. No for the charge of charlatanic advertisement no. So when tria ana in default no, obe serve 30 days additional addition prison ho enomti we need dia efiri mo bae na anopay the as yahunu eno wie no as it is dia mede brew no topic and a title and say the deceptive face of charlatanic advertisement enada ewo dawubo ahodo bi a yebo ewo niema bi eho sa na da no eno na anopay mepese yewurem na yedimu enkomo kakra na abusanfo said ya wonim no eye assetes dwumadie ena yede ma aha no ye ka no kore pen ensuro nim said ya asam no tie ena ye ka no ene ye nhwehwemu a yaye ene yadwen a ewo sa asam no ho no ena ye kyere na enema bi a ahinta sumase ena ye pese ye bie so ntoma na ni nyina no ejina eye de ato na agrada de oyeye no ama na wanya amane no ene na ye pese ye biebie bi so ede ekyerew na atumi aboaw ama daache wankwa ankoto saafo no adwamu ama ya mu amfa so na ya anyu sika emfiri wonsam ye kase charlatanic advertisement a eye brofo kese pa na ne nkyiremu ene sen ye kase charlatanic advertisement a eye nada advert a ye de dada enkrofo promotion a ye de dada enkrofo ema enkrofo tudi akire na say ye bibi na ye ton a omokokoto bie bibi na ye yo a nipa tugu so na ye de ye ho ekohyem eye bie eno na ye frɛ no charlatanic advertisement enti no ye ka charlatanic advertisement na emu ade a obema hu ni se eye false de omoka no omoboa eye false de omoka no ye exaggerated ye ni eka no hu ema ne se nokore nanso no na enye nokore ena afei eni proving claims bia eni adanse bia bata ho a ekere se nea omoka no utọ a ebeye saa adwuma no pepepe ena ede amawo enti ye kase charlatanic a efiri brofo kasa charlatan emu brofo kasa charlatan emu ye kase obi ye charlatan a obi a oye fraud ana oye imposter ade a onye ose oye saa onye nsamtroni ose oye nsamtroni oye charlatan onye sofo ose oye sofo
ɔyɛ charlatan na afei saa deɛ na ɔse ɔnyɛ na ɔyɛ ne ho sɛ ɔyɛ saa nipa no na wɔde saa deɛ no daadaa nkurɔfoɔ no ɔyɛ charlatan ɛma no bɛyɛ charlatan enti sɛ yɛde ba advertisement mu a tumi a nipa bi ni ɔse mewɔ woyɛ bɛrima a brasesi a enku wei wode sra a obɛrima bɛyɛ sei woyɛ ɔba a brasesi a enku wei wode sra a oto bɛyɛ sei ana wonofo bɛyɛ sei ne nyinaa yɛ charlatanic advertisement agene a yɛde akɔ lab scientifically yɛhwɛ ehu sɛ etimi yɛ saa adwuma no na afei authorities a ɔmoma approval ama approval ɛwɔ saa nneɛma no ho ansana watumi agye atom sɛ ɛyɛ nanso mpɛn bebree saafo no nyinaa wɔn nneɛma wɔn yɛ no eni saa approval no ebi kura mpo wɔ hɔ a kasa na ɛwɔ ho no ɛnyɛ brɔfo kasa ɛyɛ ebi kura sɛ China o sɛ Arabic o sɛ kasa foforɔ bi a eni yɛ man yi emu afei charlatanic advertisement no ene adidi mua ewura asɔndan mu to the extent say eno bi na agrada ɔde nya ɛyɛ ne nkrɔfoɔ no fa sika we bra na mɛbɔ ho de amount wode 1 cedi ba ubenya 5 cedis wode 10 cedis ba ubenya say wode 100 cedis ba yɛbɛma 4,000 abusuafo de boro so dodo sɛ wote saa asɛn wo ya ɛsɛ ma wadwen ball fast sɛ nyɛ sika ni brɛ sɛ nyɛ adufu de pɛ ɛna wo pɛ de a obi ka kyerɛ wo sɛ fa 100 cedis brɛ no na ɔma wo 4,000 a ɛwɔ sɛ wadwen ball fast sɛ deɛ nipa no ka no ɔboa nanso ɛnɛ deɛ na yɛhunu yɛ TV so yɛ radio so empokura ne ewura sondem akwakodu sɛ sɔfo a na bishop na prophet a ogina ɛyɛ pulpit so preach no otimi ka sɛ apple ba ko a okɔ abontena wato amana boro so a bia bɛyɛ 10 cedi 15 cedi 20 cedis sɔfo timi ton na sondem mo apple ba ko 5,000 10,000 ɛde ntia efi sɛ wotɔ a tumi bi wɔ apple no mu ɛbɛyɛ wɔ bi sade ama wo ɛbɛsiesie wo haw sɛ wo hunu saa nneɛma na ɛkɔ so nyinaa ɛwɔ sɛ hu sɛ ɛyɛ charlatanic advertisement ɛyɛ nada hunu bibia nim ɛyɛ apple ya yɛto ne ka akwa ya ho bia ɛna sɔfo na akɔtɔ ɛna ɔde abɛgyina sondem hɔ na esan sɛ Ghana yɛgye asɔfo di na yɛde yɛ ni to asɔfo so nti no sɛ sɔfo kora gyina sondem na ɔka asɛm na sɛ sabe asɛm no nyɛ nɔkorɛ kora a yɛntimi challenge no efi sɛ sɛdeɛ wɔn tete yɛ no o challenge sɔfo a woyɛ antichrist o challenge sɔfo a woyɛ bɔnsam o challenge a na kyerɛ sɛ o challenge nyame wapo nyame asɛm ɛnso yɛn nyinaa yɛnim sɛ nneɛma no bebree a asɔfo no binom ɛyɛ no ɛyɛ charlatanic ɛno bi na agrada di na sɔre ma asɔre ma no bi kɔ samane no ɛwɔ aprosifoɔ hɔ yɛkyerɛ no yɛde no kɔ court a ɛnɛ awie no 15 years ɛwɔ prison no enti ɛwɔ sɛ yɛma yɛtiefo ehunu sɛ saa nneɛma na ɛkɔ so nyinaa no ɛyɛ ɛnada na saa nada no nso no ɛdeɛ nti ɛna yɛatena se akyɛ ama no kɔ so ɛyɛ systemic failure empanifo a wɔgana di yehwɛmɔ ɛnre yɛ bɔkɔ to aba so wageli agrada akɔ social media baabi a ɛda hɔ yɛ bɔ prosifo aba so wɔ machi agrada ya prosecute no ya jeli no but in the first place no na yɛ betime asia no some of the charges are yɛ de bɔ no sɛ watena TV so ayɛ saa nneɛma no ayɛ charlatanic for sikabra sikagare anyway nyina no at the time of shase ana oye no na regulators no wo hen because Ghana ha yete untumi nsore prekope emfiri ufie se mi o mi sika nti ma bie radio station ma bie TV station no untumi nya ne saa ansa na betima bie saa ne ma we nyina bi no you go through process you go through regulations enti
wo mo eye o ma sede no o sha ase a na wo de frequency no a eye a public resource eye saade no where were they? Are they sleeping on the job? Enti abusuafo yese ukoto so obi na obi ko a bisa ne se enora de na si ye enora ye bu ye ni gu niema so etena ho ye nhwe ha ama grada di boni we obi antumi anka enora ye chi no ide Ghana fo nyina he ya ya de ya chi agrada abusuafo mumma ye nye ye ho sabe ostrich oye aboa na ne content no ne body kakraka se ehu kanu a na odi ni ti akonu anwem odi ni ti no nko a odi nu anwem a na dwen kire ne se ni nipaduane nyina odi asie eno nti na ye kasa bi se don't behave like an ostrich ade ne da ho pefe no kora ne da ho pefe se ye ka oye obi adwuma se o sha se a oye saade no na ye betimi a stop no but obi amia na no ena ya hwa ma agrada ye sa ne ma we nyina enra ye de ne to ma Ghana nyina obi ebo se aden ye de agrada atom efi se wabu nkrofo hwan ne ma kwan ma obu nkrofo no eni di asam ni si ye no na ye hwe se enne nyina ye kasa yi bi kura me kasa u TV kura wote hoyi waso se si a ubehunu se charlatanic fo no omoda so wo so ena ye hwane money for ye hwane ye de ye engine ye nkum nipa ye society bi brana beka ye ho brana be ye sei sande mame na men sande ma sane ma ni nyina eneni na nyina da so koso television so who regulates the content of a media broadcast anything na your National Media Commission betimi aka say eniema ekoniti ekoso TV so nyina no wo munya hunu ye ana gise obi koye complain ansa ni nyina ye niema ye betimi ahwe na yaka ho asem na agrada asem ba ya nra nkrofo ebosei ye yadwen se yanso ye bedo suko ewo nsem na yahwe se emra be na wo oman Ghana mu a etia sa niema no ne efa enuru ton ho ne efa ne asofo eka ho ene ne ekeka ho nyina no emra be na wo ha ye nhwehwe mu we did our own research and our own research no reveal say Ghana ha ye we sane ma we nyina asie na ma nne agrada eko prison yi no ehomra wo Ghana ha ehomra ewo oman Ghana mu ha enom nanso yatena se yamfa anya adwuma ena mra na ache na ye de agrada de ye mfa nto ho keke efi se enema na ekoso no ene heba anasa memfa se wo mo ye aduro no omo wo mu mienu ye wo mo a omo register omo aduro omo license free FDA ne ekeka ho a omo bo omo advert e wo TV ne radio so nye omo asem na meka wo omo biti se wonam a ka mu kura na obi de aduro begina ho ena aduro we onuma yesei ye wo binum a omo de ne namfie oni license bia enso de ne namfie ye wo nkrofo a omo nam oman mu ofre ne ho so ye doctor ye herbal doctor aden a kane no ne nanate ase no na ne nana mpompo bo obi a ne nana timi kote ahaban bi e de manipa no na ode asra so na mpompo no ko ne nana awu enti ode agya no enti ono so afa na ode nam na oton aduro de anti na wo nana timi ye saade no ebi wo so ne ma wo nanate ahaban ma obi a na ade ne timi ko no wo ebi wo so enso yabu ye ne agu ni nyina so ena ye hwe ena ye ton ne mama nkrofo nom eno okwa asonde mu nyina yesi bibi de hwane emu anointing ne spiritual nnuane ne anom de a ye ton e wa asonde mu a ni nyina no ade bia ye ton ne public ama nkrofo adi akọ mu yem no e wo se ye regulate ne ekoso ye nsori dan mu ye regulate ye no agrada na nene de abanti a ye de kan asem o ba niema bebra ekoso ye se ye empire aka de ye se ye spiritual mu aka de
unya eboaw ema utimi yesei unya eboa ma utimi yesei saa niema no nyina ekoso wo bra emra so ewo yema yimu obi nya nnum bi nwuye so obi anum bi na wawu ena yehunu anka afa na yebeka brofo grammar e de akire yen nanso sanse so obi anum bi awu kura yenya hunu yenti yadwene ye se niema nkrofo enom ewo enson dem no ni nyina eye enema pa hwe se oto enema bebre bi te se folder water ene Florida water na ye friend folder water yi ni nyina no enema sa etete sa no bebre oto a ya twere ho for external use only enso konson de bebra ye man krofo enum sa nema we nyina ewo yemu ni nyina no in the name of say to me bitim to me te sa de no mu onuma ebetimi aboa na nokwasam ne say busuafo se nyankopon obo ni wiase na obo wo nyame antimi amoa wa so bolo ne betimi aboa wo nyame antimi amoa wa apora sofo aton ene betimi aboa wo hwan ne ka kire se nkwaje wo apo mu hwan ne ka kire se ayaresa e wo so bolo mu but ni nyina ye charlatanic advertisement a omodi ahye yadwen mu na wura yadwen mu akọ akire nti no me ka ne se kura se obi oyusu bi ne boafu but anuanom sa na yo se ye ka no se be ya ye benya social change otherwise eniema te se agrada de no ye be koso ahunu bebre e koso agrada na ya che no enti ane ye ka ono nasem section 114 ye research ma ye hunu ye ne se section 114 ewo Public Health Act ya wo ye no afe 2012 eno ne mra hyebedwamu mra etoso aha nwotwe aduonu baako Act 851 kan pefe se advert bia efa enuro se ye drugstore nuro ana se eye nuro a eye herbal medicine bia no na edada enkrofo eye misleading advertisement bia no etia samra we kasetia enti de etia ne se wuntumi enklemu se adro we sa yade we wo abra wunyamfa nko Food and Drugs Authority se wo yesa na ye chewa ye betumi afine wo ye betuma jailu ti se de ya jaili agradai ana ye betuma fane wasan jailu enso de na ye koso ye hunu Ghana ha advert bia obeti wo TV so advert bia obeti wo radio so this advert has been approved by the FDA and the FDA for betumi aka kire Ghana for paying say sanye mani nyina mo certify enso nkrofo yisu ya tena se because bibia nyansi ye ye betena se ma bibia si ansa yaba abeka se ye kura no ye nyama omo permit ye nyama omo certificate ye nyama omo wei mekanisa menka se herbal medicine bia na enye anaka drug bia wo pharmacy anaka chemical shop bia ena enye nanso dodo no a ewo man yi mu a ni nyina enam a enya de a eye ya hwehwe mu ni sama ye hunu se section 137 ewo Criminal Offences Act 960 eyem na hyebedwamu mra etoso aduonu enkono Act 29 eno so ka pefe se etia mra se obi beye ne ho se oye spiritualist ohunu sunsum de na fei otimi sa sunsum yade na obekwa akoye advertisement ewo radio ana TV ahodo eso samra we section 137 Criminal Offences Act etia samra no sa enhyehyeye no samra we nyina wo ye mamu enne yehunu nkrofo a omutimi ka metimi ye double money amount metimi aye we amount me osunsum de wo de bra ye bebo mpaye amount ye bom mpaye mawa ye de ahaban bi bekan na ni nyina akọ minni problem say ubetimi aye sa obi yade but the problem ne say eye mra kwan so if you say ye we say be ya ye behu say
emra wo maimu but adenti a ye bu ye ne agu so na ye jai amasa ne ma we koso enti criminal code ne say wo ye saade no bia eye crime ade bia ye crime so no na so twen no eye prison ena ye de wo enti ye nhye no so afei ye hwehwe mu sama ye hunu say Food and Drugs Authority no ankasa womo wo emra ne nhyehyeye a ekire say wontumi enklemu ana wontumi ntena wontumi modawuro platform bia so enka say me wo miracles me miracles a me ye no etumi ekio esayade ana etumi frɛ bibi edeba enti no religious endorsement a yede ton niema no ebi na me ka say niema ye ton na sondem edema nkrofo na empaibo akade we akade den no sa niema ni nyina no FDA for mra etia ntia na me bisa question say sa niema na yede man nkrofo enom na sondem mo sa niema na ye ton no asondem man nkrofo say spiritual eno FDA for ahunu ana mo hunu ye eno nti me ka ne sa na me pesa me kire say yes system no ankasa as Ghana no a failing already in failing ya in other democracies sa ne ma we nyina wontumi nye ade na ye nkwa ye de sa ni nyina ne say system no a failed system post akese na nkrofo pe titles akese na nkrofo pe bungalows akese na nkrofo partner what I say e wo say ye hwe na ye hu say ye beboa na ye si sa ne maninya last one ne ye hu ye enso ne say National Media Commission NMC omo na a constitutional body e wo Ghana constitution mu say omo wo responsibility say omo be regulate content of media broadcast e wo man Ghana emu womo ene FDA nansen eka bomu ehwe se TV ene radio binumu a omo boa eye advert bia adanse ni ho titiro prophet ne malam phobia omo ye fake no omo gu malam ne prophet apapa fo nanim ase se fa sika beji sika bra jinkun we kosra osra ukunu nani bo wani mpe obepew obeye ho ade a whole lot of womo odin bebra womo de emema no ene ne keka ho no womo stop bi nansan ade na yagya yagum abepem sabre na ene enkrofo da so eye afei abibiduro no kura ye ka no herbal medicine no Traditional Medicine Practice Act oye no 2000 afi 2000 eno ne mra shebedwamu mra etoso ahanum aduoson enum the 575th Act of Parliament. Samra no so kan se ansa na obia betimi aton aduro ewo ye mamu se ye bibiduro ewo na obetindi di asa nipa yade na wabo hu dawuro no esese ukọ mra ugina mra we so na o license wanya waton emra enti eba ne sen na yatena se ama yaduru sabre ye kan we na ye de atuye nyina ye ho fo se ye tie fo pa munti na ye kan de ye kan se obi ba wakwan mu oti dawuro bi oti ofie obi di nobi aba ho ne nsam a oka susuma ne nya wo de na wankoto wo madwam eniem o mo kan nyina enye nokre o enye nokre enkanka wo mom se fa sika baji sika no wo be ko no ye bebie bag no so e de akyerew wo be hunu se sika ne gum eno no ntreke se wo mu ni se bag na se no bag no si ho ye ma wo mpagya bag na se no ya pake eniem gu ase ena ye de sika asprede eniem na ya pake gu ase no so edu ye bie kyerew a wadwe ne be kyerew wo se bag na ye kuntan no eni sika na ya spread no ani no eye sika ena aye bag no ma obekọ no waka kire o se fa kofa bi a 10,000 bra na wakofa 10,000 na ba ene ye step 1 step 2 obeka kire o se be ya ubetimi aye no fa sika se bra na ye nkototo ho niema na wetimi edi sika no o de ba ya ka kire o e wo se ye gina sika no ye bo sika na tenase
ɛno nso ɛwɔ sika yɛbɛgye yɛbɛgye wo saa gye wo nsɛm sika papa no uwie a bag na yɛde bɛma wo no na yɛapake ebia papers nko a ɛna de agum na yɛaka kyerɛ wo sɛ wokɔyi no emie bag no so kɔpem bia ɔkyena nadwo bɛyɛ 2 am ansa na wabie bag no so kwan no a wonam so no nso abusuafo ɛyɛ den a aprosifo wɔ kwan so yɛbɛyɛ spot check hwan bag nie wo sɛ yɛ media bie so na yɛnhwɛ ade wobɛbie na paper nko na gum na wasen afrɛ nana me bag no aprosifo abie bag no so nti me bie yɛ ayɛ papers nko a na waka kyerɛ sɛ aprosifo bie so no nti ayɛ saa aprosifo bie so no nti ayɛ saa nti ade na sɛe gye sɛ ɔsan bɛhyɛ ase biem ɛyɛ nyansa ɛna ɔmo de yɛ saa deɛ no nokure bia nim nti hwɛ yie na wamfa wo sika kakra wabrɛ nya ankɔma obi sɛ ɔma 4,000 ɔma 10,000 ɛne ne ɛkeka ho enti abusanfo ɛnɛ nso asetes mu no ɛnkɔmɔ a yɛde brɛ de ayɛ yɛhwehwɛ mmara no mu yɛhunu yɛ ɛne nea ɛkɔ soɔ no yɛbɛtumi aka si ne pi sɛ ɔman Ghana mu mpanimfoɔ yɛwɔ mmara papa no na yɛntumi mfa mmara no nyɛ adwuma enti sɛ agrada bu nkurɔfoɔ agye wɔn mu sika na mpanimfoɔ sintɔ mpanimfoɔ a wanyɛ wɔ adwuma yie ɛna ma agrada nya ho kwan na obu nkurɔfoɔ enti Ghana mpanimfoɔ yɛdi wɔn ho yaw sɛ yɛwɔ mmara yɛwɔ nhyehyɛeɛ ɛde yɛ adwuma nanso yɛntumi mfa nyɛ adwuma na yɛbu yɛni gu so traa gye sɛ yɛtwɛn ma asɛm si ansa na yakɔ akɔbɔ se ɛwɔ asɛm no ho enti abusuafoɔ asetes dwumadie no nso ɛnɛ holiday edition no dia yɛde ɛbrɛ wɔ eni ade akyea bia yɛgu so a yɛkɔ yɛnim na adekyea bia ne mu nsɛm na nka yɛhwɛ sɛ yɛne ɛyɛ honorable Koko ebedi nkomo but unfortunately no yahwa yenya no enti no yɛhwɛ sɛ yenya no a yɛde no ɛbɛhyɛm bra yɛbɛtumi atoa so na yakɔ yɛnim ɛnɛ yɛwɔ nkomo da yɛpono so nkomo a yɛwɔ ɛda yɛpono so ɛne sɛ yɛbisa sɛ ɛka wo afe baako na wafiri asase so a wobɛyɛ den die na wobɛyɛ ɛwɔ saa afe baako no entam ɛno yɛ enkomo a ɛne holiday obani bɛka sɛ ɛyɛ thought provoking ɛyɛ asɛm a ɛbɛma wado sukɔ akɔ wadwene akyiye na watumi akyerɛ wo nso wadwen sɛ aka wafe baako pɛ na wafiri asase wei so a ɛdeɛ na wode saa afe baako no ɛbɛyɛ obiaa wɔ ne deɛ a ɔyɛ n'adwen sɛ oduru saa tebea no mu deɛ ɔbɛyɛ ɛne deɛ ɛkeka ho enti anɔpɛ yi ɛne Friday special so saa question wei ɛna yɛbisa sɛ ɛka wafe baako na wafiri asase so a ɛdeɛ na wobɛyɛ ɛwɔ hɔ ɛnom na yɛnhyɛ no nso na yenko ba ma yenye interview we mfi ho ansa yetumi akɔ yanim ene ye holiday ntino ye kyerɛ yadwen wi a na ye de dwumadie no ba awieye ɛwɔ hɔ ɛnom ene anopai na ye kwa ahoma no so sese a yewura William Apia dodo na frɛ no ɛyɛ Koko yene no kwa akɔtwen enkomo a yene no kwa akɔtwen enyina no ɛfa enora ekwan a yewura MP Salifo Taylor Nadaroma oboa ma yetumi etwa mu ahoma mu de hye contractor for nsa Obudo City kwan honom no yebese ye ne di enkomo kakra Honorable Koko, good morning. Na apom te saying about the Adaroma yenso ye ho ye pa awrade de akyen chen enura. All right, anopai de tietia enura na yenya nteye se yewura MP Budo City ekwan no otwa ahomam na yadan adwuma na ahye contractor nsa na omaye saa ekwan enno Wadaroma di ho nkomo kakra kire yen
etumi ba so sadia na empanimfo ahyehye no pepepe na akwan bebreba ewo takwa nyina no ede nti a ehonom na attention no ekoye yo mena sa konye de na mentia wetifo right na yentia kwa mane na treme bisero no ayo no kwa mpe ko sise ne na dimedi ne ba to ama yo fese so fese ama hunde ma bi action bomba takwa mbani na hunde the new era of open progress na honorable is also to honorable bontua na ayo fitu no or the set takwa football after the new era of open progress na me embrana na right na kan de menia na yeni tua 2024 abra na yele bontua na yana na bisa sa na so on to mama na yentini negotiation among the negotiation na so no ya je record or accept another paramount or na se no to talk of the first say beka de on no ile here de ke se because the be one de takwa nya de be se dia no again bisa sa ko kele as takwa football na me na what to aba na BB of takwa kwa no de sabe anya dia ba kino tina se ko de takwa ina rules na no no the new people ama takwa so no punti se no itin wa ka very well abro be ya mpi no shishemu no na bisa tare ko amno ka te oyo managing trustee of Go Foundation no be decided Go Foundation ko ana no mo yin right yes Go Foundation na subsidiary of Go Ghana Limited okay one do me the mine so no good ba bia o botoni bia what 1% of them good one ba mifika ndi the account ni so the account ni fika na wodo bo ori yentintu e watakwa na community to was on asini na so honorable MP Sheikh is also tell as managing trustee of that fund no right of course I not said you know the the one for no and some members amount for what there one young point to one as host community right managing trustee will take advantage of that on akwa entire support in now the ma ejuma ekuno right wo not the ejuma kuno on deny there oh there so honorable MPs we na adwen papa ada manama kwani na yi na go Facebook so na asana o chande what started not today go pay editing no dey started the catchment community na say you go pay non catchment community right you're there them they are actual body now on that fund no very well one shana one can asset as member of the foundation board member no honorable yourself Taylor Edmund Eshed about prove that me a corner what the fika area ashe I'm not going to because him 11.6 million Ghana cedi for 2.1 kilometer from Budo City Junction anyway with ma the cocoa pay right a junction sure you know that some medicine and you know a crabbe na mention so the operation is there neither the work to store them avoid phase 1 is it going to be the protocol to phase 1 phase 2 and so on after phase 1 phase 2 but you are your phase 3 our year element gas it be that bypass node on it be or yes sanite economy here phase 3 and so or yeah and the tax that's all right but the about so the court to boafi na the market one you know to say go upon the sofa okay and make sure there papa the me new in was you know them bypass na the link was we are you bring your home for some easy traffic easy flow of vehicles ema omanu muso abaye come yeah that's bebre minua ene said there was acha mimisa wo say clarify we maye enti yewura honorable Salifu Isa Taylor ni ro e wo sa kwan a ye mu no o ni ro no ye MP a wodi ana say ni ro e wo kwan we mu no e ye the managing trustee no
my sad distinction on I enshade. And so many are it's really for Senator Party a year. Young and there or ye honorable secretary on the console and the said the going to the MP. And that position attack for what the man don't cost no man or parliament. Right. And a 1 man no extension of another rule. Because without the MP no until by managing trustee okay. And so that rule no and now one grant an opportunity there. Uncle Dinata Coffee na Ghana abaning na name. I will go first foundation as managing trustee. Right. And so in that capacity, and we use no one lobby, one time and anum, and our family members, no one lobby that make projects, you know. And that's also doing a promise to the entire board and with my approval. That's 11.6 million Ghana cedis good contract, or 2.1 kilometer. Okay. They are my Takwaman and our Akwabu Emmanuel. Mebajo, who can say we first phase? Now, Mimisa will say first phase, you know, shall say that bang. I could see that bang and sana your second phase so. You know, what's the any about seeing Rubia, sort cutting ceremony. You do on contract and already on site. What's that preparation now? What's that agent to Kwani baby? They make preparation already. And so make the human start on contract outside. Our starting maybe. Okay. And there you made no or levels. Right. You know, contract or site or WhatsApp medicine. You know, your course, you know, some for the course on the yes, contract and a wood bind. Why you really should WhatsApp medicine if you are sick. And so, my can maybe surface one thing she will be a master. You know, the already now as one of these teller. Because that's in the root, and then I'll come WhatsApp to make it sense to be dada. I'm an okay until the other China, echoing the majority shareholder for GMC. New Ranom. Now, I shall have one point to a lobby. I will say there in the rules of GMC. I don't want to let you make sure what sort of program. Right. The honorable self-killer as part of the effort or the to engage the management of Anglo Good Ashanti, if you are in mind, Papa. Once you start to do look at the customer advance to cry, look at the couldn't be any other AU. Another developmental partner, and also any go through honorable or leverage on one financial strength and one social responsibility to ensure that the inner rules not of the system will be there. So they will be better, if will be there. You finish about to go back, but not to the woman. Right. So honorable secretary as well there. What solve the inner rules problem now? These are the targeted trade developmental institutions are also winning. France and central government also support a team about for the other rules or main rules will lead to some of the major towns or Tapa outskirts. So far so good. The better or not their commitment, effort, and dedication to ensure the Tapa another step forward. Record is so far honorable in making a huge successful progress. In the association code, by the end of 4 years, you don't have a massive improvement on our inner rules. Right. Maybe final one no contractor na ye hwan na duration no na me earlier beside duration no contract duration no da ben 1 year how many months ana what there contractor na woodbine local contractor. Okay. Actually no free the American contractor now no you na go bypass him. So yes a contractor now a good track record when it comes to road construction. And also Najima and water quality. Now bia na oil medende abia na kasa na korin MC na bo mi ba na impinya share contract and there so local contract no fit akoko man and make sure the baby na papa na takwa fo wa ede na so no mi na o ma no so no mu a
what did they other work project na be able to municipal no money so no more the team are lucky to have this contract. And for the contract duration, not so far, I mean, access to the honest, access to the contract document. Okay. And so I'm not abreast, right. But the preliminary commission, not the by the end of 2 years, by 3 years, 24 months, or the contract and autonomy project, 18 Ebanere. But I'm yet to confirm from the official contract document. Not that man. Right. Last one. In Pembe no yama contract say ya na temamufo no ya teatena enchen obia say ya contractor no se bibi say kra ya nhada ntume nka enti no contractor bi wo ho a sebio oya adwuma biara e de mayen obekwa awie no na afi akire maye problems enti monitoring mechanism ben na as of now wunim na ebe guide a project no going forward. One thing when it comes to the quality of the project or the attack or the municipal engineer, the monitor the road, from the onset to the finishing. And so let me assure you let me see so many beauty papa you monitor the human obey human obey no way. Right. The money has been an interest because one of the values of the MC our upholder who believe in offending good value for money. The project of the ADE, I don't know, anything we do to make sure they win your account value for the money now are the way inject into that particular project. Though go through our year, how do you call it? The funding agency. But I can't be necessarily be enough to ensure the value for the money now. Or you go for Ghana Limited, we invest in our inner resources. Okay. Yura anope yeda asene nkoma woni yedie. Abusanfo eni a oti ye opani a oboa MC ewo enkomodie ene adeye enyina mu Yura William Apia na wamayate ase se ade a ndora project no o ma sha se 24 months na womode ba abeye adwuma highest assurance na say ombeye adwuma no quality work ene de amayen enti yenhye eno enso yeda so a wo holiday no mu yedi nkomo ekoyenim ene enso san ye Friday enti Friday special ewo ho enum na mi bisa question bi say ye koba ne say all things being equal ekoba se ukohunu say akawo 1 year pepe na wafiri asase so a within 1 year no ede na nkawo beye interesting for responses awomo kan esre ebi se obetu kwan wiase afa na nyina obekọ ho ebi se ene ade bia wo se wo ya wonyeye obe ordinary ebekọ ho se adan na onsi ya afi na obe pa japade pa gidi ede agya ne ma ene ne keka ho wo nso wo a nka obeye den se yemfa ne se nyankopon yi a kyerɛw se aka 1 year pepepe ufiri asase so sa 1 year na aka ufiri asase so no sa 1 year no wada roma nka edien poten ena wode sa 1 year no ebeye eno ye question a yede atom ene anopei a ye hwe animu se akua twumasi betena se na yede nkomodie no aba ewo ha na bra ye twen se obetena se na yede nkomodie no ebebro no ansa na wo so wanya kwan afre akere wadwen ewo dwumadie no eso yenka wo se Starlink internet for no wo mo aba wo mo takwa ha sisi a ye ka sei obi bia ope Starlink internet no bi no wone no entu anamon ebetumi aboa ama bibia akọ enkan na bibia ebetumi aboa ama akọ nkan no ene se ne bo efo
reliable enso na afi eyema office eyema game center na event center baby a wo bia no wonya bia ebeboa ama bibia etume akọ enkan ede ama me ba che wonom number ewo takwa ha enie takwa ha no wo takwa na wo pe Starlink internet services no bia 0500 050 853 0500 050 853 o fresh number na ono obedi enkomo ama bibia aboa anope yegusu aye kaka wo se ensupa de ede na nye nsu bia na ese wonom efi se enye nsu bia na eye nsupa enti babia wo bia no eya na wahye no so se wonum nsu nko ade a obenum supa ensupa pa ewo takwadwa so enei eye Freedom Arc Natural Mineral Water. Freedom Arc Natural Mineral Water no eye ensu krogen penifo agya tom yatoto bibia ewo ho eye enti wode ane se obepe biato eye ma wayie wawade waponto ene udwumadie bia udie no ebetime aboa wo mo Sun City ahwete so drill masters for asehwa bomoden na ko ene wono enkodi edwa se ofre yen so a car no ewukrom yede ensu no bi ebebrɛw 0244 534603 0244 534603 and 0247 615931 eno no eye ade a okope ombetimi aboa ama wonsa akabi yenkwe Isaacu frefreyen Isaacu say baby bia wo bia na ubetimi aboa ama one no adidwa no ono so waye krado wabie napono ato wabie ne nsam Isaacu Enterprise or sign wo Isaacu Hardwares udru Enterprise ho enoma enema obenya no ye car ho nema no ne ebema o car na ye fe ebema o car no life abam na afei bibia ebetime akoso kama car mu tape woofer no ye woni nyina bi afei ye wo eye Android ye no eba no hydraulic jack na akese ne nketwa 5 to 50 tons original seat cover and a car carpet wo ho wipers na afei battery no 9 to 21 plate ne nyina bi wo ho enti no wose tumnika na bra ebeboa ama bibia aye kama afei wose yemfantu edwa ese babia wo bia shenonson open fire extinguisher obenya bi air freshener obenya bi sa ne ma we nyina ese bi wo ka mu titru air freshener no if you say DVLA for wo ma sha se a ye inspection wa uni bi ewo ka mu no watomra ye bebo ka wo eno no sa store we Isaacu Enterprise no okwa obenya bi afei engine oil papa Total Shell and a Seahorse and also kwa obenya bi ede amount 0244 11 11 53 0244 11 11 53 enti na wahye eno enso ewo ho enom ede amount na se ohwehwe sa store no ankasa eye Enterprise na yeton ka ho nema na eno wo Takwa Bogoso Junction Mobic filling station no hwe animu pe sanso ena eba no wo mo hardware na yeton adansi ho nema blocks ahodo na do edebo dance head pan binding wires ene ne yekeka ho quality paint ene ne yekeka ho nyina no ubenya ede afiri eye Isaacu Hardware udru hardwares no mu a eho na benya nema nyina ese efata na ebetumi aboa ama bibia aye kama enti no yenhye eno nso ubetumi afre wo mu 0550 251 600 wo mu wo Ike City Aboso Road no so hwa oben Akowia Hotel na afi bibia ekọ ne kwan mu eye abusanfo baby a yadri no ye nkom a edadwa anopai a me de mama ka tro say ne ye holiday enti dwumadie ye holiday edition ade ache bia sima ba akwa panonkono eho enti ye betwe nkomo kakra na ye de anopai dwumadie abawie ye bisa se eka 1 year ewo asase so a sa 1 year no edien ena wode ebeye aka 1 year ewo asase so
saa 1 year pɛ no a aka wo no ɛdeɛ na wo de bɛyɛ ɛno ɛne ade a yɛbisa ɛnɛ anɔpɛ yi na saa asɛm a yɛbisa yi wo wadwen ankasa ɛwɔ ho sɛ wo ɛna sɛ sia nyame ayɛ no ahuntasɛm ɛde ama wo yɛnam yi de obi anim da ne brɛ bɛso nanso ɛyɛ den obia wɔ da ne brɛ bɛso ama wafiri asase ɛso na yɛbisa sɛ yɛmfa ne sɛ sia nyame abie w'ani ama wahunu sɛ akaw afe baako pɛpɛpɛpɛpɛ na wafiri asase wei so ɛdeɛn paa na nka saa afe no wobɛyɛ ɛwɔ hɔ ɛnom na yɛtumi akɔ ɛnkan anɔpɛ yi sɛdeɛ mede kankan no akua atena ase mema nakye na afei magyina dwenkyerɛ kakra ɛwɔ ho yɛdwumadie no bia Friday bia no yɛde asɛm baako bi sɛ ɛto hɔ asɛm a broni bɛka sɛ yɛ thought provoking na wafrɛ wakyerɛ wadwen ndi meje ono nso na dwenkyerɛ ɛwɔ saa asɛm yi ɛho akua maakye na o ho ɛyɛ right my yentio asɛm a ɛda dwanie ɛnɛ holiday yi mu ɛsan so yɛ Friday a wokɔ sompa dwumadie mu a yɛfrɛ no Friday special yɛde asɛm sɛ bi ɛto hɔ na yɛagye nkurɔfoɔ adwenkyerɛ na me no na ɛwɔ fie ha nti ma medi kan gye wadwenkyerɛ ɛwɔ saa asɛm yi ho Yakupon na ɛda na di akyerɛw sɛ 1 year time mu bewu Yakupon na ama wo hu saa whatever means a wo de hunu ye the question is say aka 1 year if aka 1 year ama wo firi asase so a what ɛna wo bɛyɛ within saa 1 year no emu ene oboni e wadi wo wiase na no ahya sɛ wo bɔ ho pae ene sɛ fasting kra na abaya because sɛ wo bɛkɔ akɔda gem ahye free die ene ade gya me mɔmpa Yakupon fa me wɔ ne nkyɛm na me kɔ ebi nti me de 1 year ni nyina no de mɛyɛ nyina ne sɛ mɛsrɛ bɔne fakyɛ na matutu ma na mo ye sɛ de bɛyɛ a menya agya ne nkyɛn hɔ no matena because sɛ wo yɛ wadwene sɛ wo bɔ abra bia wo kosi dan wo koyese a ebia na emu anu betimi ayɛ bɔne bi wom nti sɛ nyame ayɛ adom na sɛ mia minim sɛ o afi wei nko na wie na meni atasfasa asesu bi odi a me na ha me hu bio ɛna ne sɛ me bɔ mpa sɛ rade fa mbɔ ne kyɛ me na sɛ mafom obi so a mama omu nyina di ya den e dey afri because that is the ultimate na me sisi adan na me dey management mi anya baby papa antena na fa so be na me nyae eno na to de bia ya na me wo ya no sɛ ade ye na yenim sɛ o ye bewu emretia we ma ka me assure sɛ nke bia nka heaven dey ko bia be ko bi ba na me sɛ e ka ne sɛ that is inevitable obi anso betimi attest bi na wonna obedi wa asase so yesuma sem wonnim nti ma eto da bia na ye niema awia ye no because e den a woni obewu na sanka time da ho say brewe wo kwa ene say ka praise the Lord hallelujah ena ne say me ye me niema ade mbeko heaven na makọ nti no to da bia ya na hardware kaka bo se putupuru no bi ewu onim ho hwe nti me de ubisa me ade meka ne say aka 1 year ana say bia say metie 2025 ended me aware pass na me nka tia sefo bi we nan say ready for money cheme de ma ye bia fa cheme na de je metina mo chen boko we right eno ye wo wadwen kyerɛ amanfo nso this subject amanfo bi can say oh me hu sa ka me 1 year pɛ all the ni je bia e say me je bia afei na me be jimani na me bre no so a na me kwa fi se nipa be ye bi na ameye ni nyina enti no ono de obegye nani omo kan ne sei no ye wo ma dwenkyere anyway na odwen sen wo ho em se ebia sankofo no ye kan heaven is real hell is real now em so munim okay na said ye ade no mesi adescribe ya kire ye egem ne heaven no senko munim pa kanyame ya wadom hu se aka 1 year na wawu afi ugoji wani ade dey bio na abeta asase so uji wani ji wani ekosi se right ani je be bio enti that time there a reconciliation e wa woni nyame ntam ani je bi anim na ugoji wani ukode ugo bodwaman ana akọ no nsa ani je ndio hia emu do hin bi no e depend obia ade obia ya na ni gie nti depending on nipa no ade a oya e ma na ni gie no and bit is a woka sempa ye bia na nipa no already onim so ne na wurade ntam ye kan
enti no de aka ye no anigye e na anigye no necessary en kyerɛ sɛ bia obenom sa ebinom anigye ye nsa nom ebinom anigye ye nsa nom obi anigye ye maasem obi anigye ye mɛmasem obi anigye ye ka wo na wotim obi anigye ye moto a wo eteso ofrotena na wona mabontini so pa na nigye awie pɛyɛ obi anigye ye akwantuo edi obi se no de ene ahoden bia wo bia countries eye ne dream country a wontumi nkɔ na ne time ay limited no obekɔ hɔ nyina ande eno so ho ena said ya wo ka se obi ho no ma no Nyankopɔn tell me fine I said no Nyankopɔn ni Moses tie pa na Moses o ye dey last week na me ka chene say na ni be hu ke na so na nye dey na ka britia o no enfiedudu a otena asase so ne ono Nyankopɔn ayankofa ene de wo muntami na no wentie na asem eho kakra na wentie na asem enti menye wa bi so ene me de Nyankopɔn kra me ofa enti no dan ye bia me de ye protocol mo ho de protocol ni ho enti sa one ne ntam ye fine kra na koso enhance no spicing up se de be ya wu na kwa te se wo de wo tena be papa bi na se me tie pa de se me kapa de ene ka bonifacha mesre de ene pa ya mebo okay enti with that bonifacha na wo ka se obesre na ma wo ne wawura de ntamaye kan no say na obesi aye no practically say na obesi aye no is it the case say oh mene ya mansa yenye fine ti makono ya facha me braso kwaku manu facha me braso obekokɔ mo ana say na obesi aye no ama ye pese ye hunu say within this 1 year no practically there na obeye say bɔne no sɛ Nyankopɔn kora de kyɛw na sɛ bia woni ana mfa nkyɛw a mfa so bia ni nti no by so doing no ebia sɛ kai sɛ osimesi na sɛ ɔbɛntin ma fom na mɛyɛ bia na mɛntin anya ni na but kakra mɛtimi no de mɛyɛ because me sɛ time I dey aso na ne ye kan sɛ amanfo a de achi omu gina kwa ho omu preach so omu preach ko na obi so ono onye sofo ono a opene sɛ obeka nyame asɛm no nti no mɛsan so ya nyame adwuma ka ho pa ne mefiri makumam nti me ne mo nyame adwuma bi te sɛ sɛn me preach bi a me twa akra ma Nyankopɔn na la o twa akra awɛ evangelism me evangelize na metimi devote me ho 1 year sɛ me ka nyame asɛm atwa akra ma nyame a anya bi kwanya be ni petu bi ni na so ka me kra ne kwade adwuma no because ya said say ye be kan rade asa ba bia enti na so onu cross ye nka for you o last days no ana me kan obe sere bonifache obe ye niema ne owurade ntem be ye kama obi a watia na nan so ubegya ya che ne a wono so tia ubegya ya che na fe wafa awurade adwuma no full time evangelism because there was so funny bi ho no ma in as much as o ma ya nyame adwuma preacher no otimi di na adwuma ba awieye se se adam ko kanya me asem ba se nyame asem ka waka bia obespread enti no me de me pe heaven akonti de me feel say me ya within a year no me wu a menya heaven akon na me ye because obi wu a obi free asase we so a two options so obeko heaven and obeko hell enti no o de o for you o target na say sa ka 1 year there o de 1 year no prepare your way to heaven na atumi aboa ama akọ waso awurade ani na awurade age oneye atom right na abusafo asama ye ka ne nei dia ekuya ekan so obeye evangelism eno bi na ye yo ye ma wani aba wo ho so se eka wo 1 year dia na wo de beye asase so onipa na wa asase we so no eye huntasem obia enim na ye ka ne sa aka 1 year yi ebia na technically no enya wo 1 year se ebia bosome ba akon bosome mienu bosome miensan sa 12 months e 1 year no mo because Bible say one day eye awurade ani so 1,000 years enti no ebia na ye wonti e na ye di sa nkomo we enti no anopa ye bisa wo se e ka wo 1 year se nyame bie wani e ma wo hunu ana se unya nisuade unya dayeson bi
ana wonya nkom hyeni bi na ohye nkom ka kire wo se aka wo 1 year na uwu ana se ufiri asase we so a die nnuma die niema enna wo de beye ana wo beye wo 1 year no mu akuya se ono de ode be siesie one nipa ntam na ode siesie one awurade ntam na waye nnuma aka ho waye awurade adwuma fi se Paul kra kan se gidi a ennuma nkan ho no eye gidie wuye enti no e wo se yehunu wonso eno ne nkomo a yedi e wo ha eno before we pick it no time a yankopon enam azara so baka che Ezekiel so yin samanse na obewu sabre no sanka waye adwuma ni bia owu ya sanka enye ayene but ebia na ohu se owu sabre na wontimi nko agya ni sanifa sure anazo se adwuma no person ye ni time and purpose no on survey so I was so bompa say radin dey enfe bi kan ena wasam a wo kan ye a confirm ye topic ya ye discuss nyankopon abofo no anankra no bai say Ezekiel onye ne nsamanse na obewu enti no wahunu period enti ahunu nnuma wahunu ne na aka ene nnuma e wo se oye ewo mu ni nnuma no bi ene se onye ne nsamanse wo de ebia na nyame kan kire wo na ye kan fane se nyame kan kire wa die na nka wo beye enti nkomo ayedi ne botaye no na wakoti sesi ya no class anya 15 years in field room cry kan ne na ho enti e wo se wo ye preparation ben na wo na sasa na toa sesi ya ye teta kwa hai wo na sankra na ba wo nchen a se afia ye wo mu na wie ye pepepe wo bre aso wo ntra wo hye wo san akoba bia ofi e baaye die nnuma na nka wo beye efiri saa da na wo te asem no e de kopem da wo bre no beso no die nnuma na nka wo beye akuya ma fantastic example say Ezekiel de no nyame ka say onye ne nsama nti na ye nnuma na wo say osiesie nachi na oni ho a nachi anye basa enti eno ene de a wode aba yetie akuya kakra enti yenkwa ahoma ne so na ehwe se yebenya afrefo kakra so na akuya de naseme di awie ya ba na yetumi akọ enkan na yede ene holiday wo baabi bekwa wetumi akọ 0260 196062 0260 196063 ene yaka wo hintasem onipa na obedi na asase so eye huntasem enye obia ena onim nenna obedi wa asase so enti anope ye bisa wo se sia ya to nkra se afiwei awieye wonna aba awieye a di enuma di anamontuo di abrabo ena obebo efiri sabre ya ede kopem sa da no a ebre no beso ena ye holiday enti mayeni nkomo kakra 0260 196062 Ebajo, good morning. Good morning. Udini baby a okasafi. I got a friend who said we kasafi SOMPA. Meda say, Mira, my inte wa no pay. Pacho, I mean an kan ko fonga ya krem say menda aka 1 year dia. Adia maya say me sum nyame yie. Me da jama me nyame sum. Right. Na me mira no so a maya be pa ko. Very well. Right. O say ono de obesum ni nyame yie na ebre no so a wanya baby pa akọ. Good morning. Hello. Hello, good morning. Udini baby a okasafi. Yes, I'm Daniel. Railway quarters. Meda say, my intern free railway quarters. Okay. Hey, Sunny Amokan. The workers will be sit down over talker, over coverage, over for here, meaning I'm considering. Meaning every and say, when you pay behind me, I didn't see a point in our break at all. Indeed, so I've been on one year. Say, we are a fun and I will call. Right. It may be a movie so as me, Yami, after 1 year. Yamin Shroud, good morning.
Hello, good morning. Hello. Good evening, baby. How kasafi? Pacham di antiata mkasafi Tino Road. Antiata yedase. Mayinti wanopei. Pacham kamuna nyangu kwa yake msemi wakamdebaya papa nkwa. Wo de beye papa. Kwan be na beye papa na de na wo ye kyerese wo ye papa. Sentio bi minyo bi abonzi biem. Right. Right. Antiata yedase. Ene nso wo de a wo de baye 0260196062 0260196063 na wabaso na wabekere wadwen ye bisa se sie onyame abie wani onyame aka bibia gu wasom onyame akere wo se afia ye womu yi na wieye won san eba asase so biewa die na nka wo beye. Good morning. Good morning. Me ba cha udini ba bia o kasafi. But your firm I'm because of new site. Me da say my into new site. Okay, I'm gonna be there. What can one year sana me would ya? Come to me ya. Any just think that ya. Any just mo kuna me sana there mo ko ye there mo ko ye there. I want to be out to be a chef. For to be out to be a chef. Right. And the be a ye. Only e be a do ya na nyaji. Now so when I make a crana no no ya. Very well. Yo. Yeda ase no nso de a wo de baaye ubetimi afre na nso wabaso waba bekere wadwen ene anopai bisa se eka wafe baako na wafie asase so a abrabone asetena ben na nka wo betena. Good morning. Good morning. Udini baby a okasafi. Me pacho me kasafi ai kadajen. Me da ase mayintie we udin. Say I come in 1 year and every day year term year. And no one so be a map me be a mistake say this me heaven who kind of no economy no I come. That's a not a scar. May maybe I make a medical aid but maybe some community now woman. Maybe I make it see a dying they are say I tell me saw him a monster. Now me be answer say you be banana watching no that kwanya so far more. Right. Yes, good morning. Yes, sir. Onel, yedase bebre anope me yentio. Se ka 1 year e wa asase so a de na nka wo beye. Me de kabra sepa no papa. Obe sepa o. Ebo mata. Okay. Ele fa yelusu. Ko ta da asase so de ade no. Okay. Right. Okay. Once we bet me a friend, our so ade akye bia. Say ya na ye no sompa. Ye kan sama e ma so kasa ntu obren beka say we raise issues that get you talking. Ye dwumadie ne ye participatory. Ye kan e ma wo kan bi. Eno nti anopai Friday bia say ya na ye beye no eno ye Friday special ya the topic ba ko to ho na wa frɛ na wa kyerɛ wadwen abadwafo bedi kan ya kyerɛ wo madwen wo ho sɛ wo ne wo mo ya adwen a na wo kɔ wo diem wo ne wo mo nya adwen a na nso wa kyerɛ wo de ye ni nyina sɛ bɛyɛ a ne aye kan wo bɛka sɛ ye di agro ba ye di sua nyame asama no ye de boaboa ye ho ye de twe obi adwen ye de bodawuro atwe obi adwen aba ne ho so sɛ asama sompafo ekan no kro nti se si a memete ha yikurai se me sori firi ha na se moante menka biu a me firi asase so a me ko hen nti se si ya menya nko ye abrabo ben ne sese mebo nti yemfa ne se ene wakwa asori ana wo dae ene onyame ebie ani so ade hunumu e kire wo se aka won na kakra bi beye afepe afi we ya wiye won san ma eye enipa tebia mu biem wo be fira asase we so ehu de eye akomatuo de nanso wo akwanya abrabo be na ese wo bo ana wo bebo asetena be na wo betena ni nyina no ye pese ye je wadwen kire wo ho se ye wo a anka wo bebo abrabo ben eye wo a ka asetena be na wo betena 0260 196062
0260196063 yɛhwɛ sɛ ɛnyɛ ɔfrɛ ni baako bi ka ho a na yɛde asi yɛbrɛ aso ɛnɛ anɔpɛ yi akua obi anya ma yi deɛ wadaroma okay ɔmo adi kan aba dadaada good morning. Good morning. Wode ne baabi a wokasa fi Baba to FM akwesi me kasa fi inside. me da sɛ ma yɛntie wa no pɛi Okay. Mutam me tie bi pa me te ka me taxi na me tie. Me dia dia me ye ni. Me ba to betuma gyina baabi ye. Hello. Aha. Afei deɛ ɛyɛ enti ma yɛntie na o radio sɛ bibi bɛwa sound bi bɛwa yɛnkɔ fam. Okay. Okay. Na yɛnte wasɛm ne ye o ma yɛ feedback nti twɔn ho kakra na yɛnti wasɛm ne ye. Bacho ye. Ɛyɛ pa ma yɛnkɔ. Okay. Bacho na me ka sɛ me dia dia me yɛ no sɛ magimani na afei me ma o wa me sisi o machi. Na be o mo nso mebre. Na mum no baabi a me kɔ de minim. Me ya da wo me na minim baabi a me ba. Et baabi a me kɔ de me nwene ho. Okay. Ti de wo mu no. Yo. Yɛda ase bebree ɔso ɔno deɛ ɔbɛgye n'ani na wasiesie n'akyi ama ne mma na ne mma mmerɛ na baabi a wɔkɔ no deɛ onim hɔ onim ne ɛwɔ no onim baabi kora a wɔkorɔ enti ne deɛ no no okay yɛnyina no so na akua mfa n'asɛm a ɛdi awieyɛ mmerɛ akua watie yɛafrɛfoɔ no ebi foa wo deɛ no so dodoɔ no afoa wo deɛ no so na deɛ wodi gya yɛn na yakɔ na dasɛnɛ yasan aba abɛtoa so. Asase so ne baba ye bon de wanyama bi won ma a choice. Okay. Yam force. Nti I say we bi mu ga on mo ya mo ka say heaven ni ho na ko bon kra ni ho. Nti last caller no say ye won no ni me bi ofri ba. But say ofri ba bi na bai. Right. Nti definitely wubu a wo ba bi a wo ye de wo ko. O se me ye den me ko na makosiesie be papa de amam na tena bia pi e o meje fie right enti no se o feel se o pese wu na ko hela eno de ne yawo okay but me de akwanya be da ho no se ekim o wa hen de meka na meka no okay because nsanom no kwa bi mu hu se ye bone obekotu e onkofo mu timi quote nsa quotation obenya quotation sure ye be cheche ma chama kwa be convinced right enti no sa na tie okay enti we choice opinions are also like noses obia no ne de enti obia ne de yada say akua chumasi na atenenka no news anchor ewo SOMPA 101.1 FM Job kai o say onipa oba awo no ne na eye ketwa ebi onipa oba awo no ne na eye ketwa bi enti anopei masasami ehun hiao enkomo a yedie obeka se bia radio so na ye ka de bia ye ka de entertain ye ho nanso adesua ewo mu de mawo se wo hwe na udi so na udi tu anamon a ebetumi aboaw ama bibia etumi akọ enkan de amaw na wo hwe bible no enso a ewo David adwom to no eye aduokono David adwom to no aduokono ne nchichemu a eye dumienu no a oka anase okay all right me quotation no emfa ho but basically baby na me penenye ho na manya e dia ma na ne me pese me kan no ma me paraphrase na me pese nka me kan bible na quotation na me se me dia bible no kan ye ene se o say Awurade ma minhunu menna kan na manya nyansa akoma ma minhunu menna kan na manya nyansa akoma enti nkomo a ye di akua kan ye ene de ayetiefo mu nyina maka ene medi wie ni nyina ne se bible no se onipa oba wo wonkwa na etia ena obaba bi ana bible no asan abeka bio se Awurade ma minhunu menna kan na manyanyansa akoma wonna kan na ye ka ho asem no na ye bisa wo se ekoba se unya hunu se aka wafe ba akopɛ na wafiri asase so a die na obeye nyansa na bible ka ho asem wo ha no eye abrabo
ene anamon a ubetutuo no said abesi tu anamon said abesi abo obra no eno na Bible describe no say we manyanyansa akoma manya akoma me de bebo abrabo a ebema me asetena pa ebema me awieye pa enti anopai de ayede bre wo no ha ena yede esie nyame eye adoma yebeba da foforo na yaba abesommo ye hye adwuma yase ene ye ka kire mo se sompa nkomo ebeba so nyame adom bosomi sompa nkomo ahyase na efi eye enei ekọ ana efiri nyame ya adom ade kye dwoada ekro no ya de se dwumadie no ebeba eso ewo sompa meka se ebeba so wo sompa yenuanom adazoa sofmaami premani obetena se ewo kumase sompa TV na afi wato dwumadie no efiri ho ede ama akye atwumasi ewo sompa 101.1 into one no ene eka bom na omode dwuma no abrew eye dwoada kopim fiada awia donko kopim no miensa bia sofmaame adazoa sofmaami premani obetena ase ewo eye sompa TV ewo kumase na eye akye atwumasi atena ase ewo sompa 101.1 na ewo takwa na ono na aka bom adi dwuma no enti no yebia homa na ekua bebia homa na de ama obie ma ope na wafre na wachire wadwen sa wo so wo haw bia wo pese ye ka ho asem ewo sompa nkomo so a eno so ba ye fie ha ye beje wano asem na afi sompa nkomofo aye wo mo hwehwemu na afi yaba nti efiri dwoade ekọ akua atwumasi ebetena sompa nkomo achi na afi wadan dan dwumadie no kakran from donko ekopem eye nomiensa eno enti hyenonso sa se sompa nkomo aba life ewo eye sompa 101.1 FM ebusafo mamu nyina happy holiday nyame nhyira obia na obia ade a oye holiday mu no enwie peye emfa emaw de aye kan se ope asetena pa ene abrabo pa di wusika so emasika no ni so control your money na sua said ya ye savings ye investment we ya branche ya na ahotenenti sika ba onsem a ya na wadwen ye wo se midi ochena menya bi bibia ye possible bibia betimi esi bibia betimi esi enti no ene sese adechie bia no we ya hwe ye ewo adechie no emu efi se from ente hoda nti dia obenya enne no fa bisie na boaw dahia damu ewo daache eno ne afutu sama eba no peya yede ema woi ade ya pa ne se wo yade na wa unim se ko hospital na fa me ko ni honti obi abechiawa na obisa za wa ko hospital wan kasa unim se ko hospital but fa me ko no ni ho intu ntime nko obi abechiawa na obisa wa ko hospital ebisa we yade a eya ema bi nto pere odaache efiri enne na ebeboa yeda DJ Ken ase yeda Facebook for na ase na fe YouTube for no so yada obi bia ase midin ede OWOAHENE ACHEAMPONG nyame ya adoma ebrepam yebesen hia afidi kro ya eso yakra mo enitie